de wiasman kiremu a eye no ene Sompa Asem Mpe Nipa na madika ka kire wiasman nyina se dwumadie asisi samapo mente me ho ase no na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni ya pa ne poma sibire ni ya de ama kama na ni nyina nkamfu ano ya pase nom asundue abua no ewa santimam Ghana mam ene ewiase afa na nyina kama when Sompa Asem Mpe Nipa hey ana sambesi wa santimam ewa brayo ko dwumadie so enya asem keto akora obrayo ko dwumadie na da bia meka ho asem no orofo bedu babi na age ta efiri se ye do mo nimu de ena eba obrayo ko dwumadie so erotie ne obrayo ko dwumadie ankasa wa Asem Mpe Nipa dwumadie no so no wuko da bia ne de brawo na wantie bia waye ho papa efiri se enwoma bia ense emfra emfata wo brabomu no na manwoma bia di chimhia wo brabomu no ene Nyankopon na ni nakoa so ebeyi ede afiri so wo dwumadie we so wei ene Oforisuo Aboagye masha da hye no kama edawu ko da bia no mede ebedom mahwefo ene matiefo kama no so mba pa sima dubako Our Sompa 93.1 Yedi atwaguo ewo Sompa TV no so eno tika kire obi no obi so kan kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no ye ni proposi prepa ye buo duponko mu Sompa Asem Mpe Nipa ye yo hintim preko ye tibunu na ye san ete kokko Sompa Asem Mpe Nipa ye ni konton kuro wi ye da mansan ko mu omanfo dodo anu ankasa ena edan yen wo kriki yasi akokko wo mu ya yengro ne mpaboa na ye ne esa ye dan chamruso ye dan so mu agiginso ye tinso nani amadodo no a atumi asabianom wofosa wa wose adaka onkan konkote mamini wose abetie esija so Sompa Asem Mpe Nipa no eno no ene obi ka kira santeman ewo bi kire asanteman mi yo tetetu ene bafo mebɔ mentaba mu menam soro mesan enamfom dwumadi obeto omro asamo anka waye krado zede wachi nadwa wafalumba obetene ka wo dwumadi we eso producers ya wadawroma ye ne omudi dwuma wo Sompa Asem Mpe Nipa so no kwanta bisa Isaac you ye nyina kwanta so ntwa mani na so hwa na ye begina kokosati Fletcher ye boa wo po dwuma enya asem ketwa si enya hwehwemu ene enani han jejejejej na ne kokono de echa tuduro wuyi pike firi hɔ a wona wo hɔ echa tuduro jata koma pa ne danimu enya asem ketwa maka jese we wanto buase ubenya akoma yade o se de usitiatia mu no ano de ne kokosati Fletcher no wo bo dwuma enya asem ketwa na wokɔ master control room wo so a American in ho Azuka we Ghana ni nefa ye Nigeria ni maka chance Azuka eduba bia udidi a jebe se nam ka osimu a enkyere se bia ebema okaka na imom ebo nka ye se sika shobutum na dia no jebe American tade no do so do Azuka ya asemu Kevin oyata na King David ye omo MC aho Wamada Roma and social media applications, Facebook, YouTube, no, and Twitter, no, omo ada Roma, and I nam so. Na we call Sompa TV also a brand your friend Tony, and a Dauruma, and a yedi a chagu, and so was so. Kofrobo from Pa Bema, a suketua me pebbre na say Aboagye Oforisuo, 19 Oforisuo, many funtum park atache, Srebia Bonchenana. Atwen kodi awu atwa miansa ne yakosa 19 Oforisuo me na meti adwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so ye ko akoyanim yanim ten na ye ko ede akọ newuko eyo brayo ko abrabo ye bona o ene obete wasum asem enya asem keso akora Apostle Joseph Owusu ne ye no ene betwetwe nkomo ewe brayo ko dwumadie ne so o masamo bibia bokọ de Oforisuo bibia boko na so kwa beso nya boko sa ya nama Oforisuo ye ko bai aboto sem ne nsem arewo nsem asebe ano den eya eden ya obepi bi so enkola asebe o mafonfon o munya aduane ni Oforisuo hia wo mo a impo wo mo felefele aye fense kwan enye o mo pe Oforisuo du mebi ane mo de Ghana bon Philip Potos Potos no
enye wo mo boje nipa ba ko potos keto be gina ho saa wo boa na so bende kom na de no ai Oforisuo hu etia na ofusi enya o mla no yenya na me say wo mo ye from anya wo bedu nduru pan mo ye from keto bi anhwa sa na ka che wo mo ndia na ye otwam so anu otwam anu otwam ko onya ohwe ndia na ye Oforisuo no ma bi asina ahomte katacho be ma ono a no wofo bedi na de ne ba wote se buruni na mre sem ye de ne picture ba mo na asem no baaye no oni ne kunu issue no ba no wa ametran obi na me na me kasa asem mo obi ate ase wa ware bi aware na wote ase so ware na se ne je ni magai ne emfa ware enko heaven me na me ka che wo yo ba se nipa na ware so ye sofo so ye hwan na Oforisuo obo wa so no ma bi ho na wo fi se wo tetew ne no ma bi a me se we kura da we ne the American awo bi ambiem sister na wu ahomete wuo wo se na me ka cho se na me cha manso friend say manso nkwanta kese hene ne na esel ka se case bi aba katecha opes na betimbi etimi ko ye sa asem ne mu no oba na wu me ante hene ba no wu ya na hu oba oye Netherlands citizen na hu oba Oforisuo asasi di ade be ma na tete ai according to your quarters no oba ne statement o kan ye no so what you say because say ni na wotwemi ni ko dabi oba ne susu se japade o ne sofo na ye no sebe o sofo so se sebe mpraduasa ne maame dia itianum na tete za na susu se no nyina na wo Holland ho dabi ono no oba ne twa ticket ba ha for aware na se obeka o ne nyina ye so na according to any say ohwe mu a oba ne susu se sofo no ebu ne kwasia sofo no so se o mu ne kwasia na ajapade ne maame dia ye kwacha se ball no amaka wo ye sofo wo he ni sofo no wo ayiyo a friend is airport run about to side baby gu sofo ni mu ase kwa in fact ahomete ye kai na Oforisuo maame nka sa ase mu edu mre bi na wa kama kwa ne ofie kwa na ho anika na owu a sebe bibi kam anokwase bibi kam na me kofi ho na me ko ye busa ase na asem na ekoka no sebe mpraduasa ewu na de nka bomu ba fine obi anka se sofo na ekuno emmom yenhwe bibi sa akoso se bi afie wo aba wo chese emu nsem chese matwo sem ne ade nyina bam busuane ko so mo ko chese nya sem ketwa na emo no oba ne su se sofo no awale oba foforo abra wonya na wade ti e kwatran so mo ye se obefa oba na ode ne ko na ne ho ofe ne ho akono na se Oforisuo wo ko na se yale ko kana hwe ne ma ne ho nto na anza na edai wodi na brenda busuafo sa na e ko kan no Oforisuo adwenwen ye ko ye ba sister yi oba fefefe de ne ko de ne ba Oforisuo tim wawu na mi yini picture kire wo Oforisuo be ba wo enyi nkire me Oforisuo enyi nkire me lady na wu ya mane maame ne na busua ne hai kwakuwa wonim se oba ho ka ya na eye mekra ya Oforisuo ikom ne de om kire busua Oforisuo intinka de na nka minim ne se bia asem na ba ampa ade bu okura ye de to so ba na bia nyenye wa na mom enema ne ahokeka wo be ye no kretim ka se Sompa FM short ase but ko ba bibi se Oforisuo nyame no enema kwati ni shu kaka wa sokoro mampo sokoro mampo emu ya emu ya nti nyankopon emfa oba ne kransie na ntoto ya aka ne de aka ne ewa busua ensem ani nyame nsem nyame mfa de kransie ene ne maame enya asem keto ayi so chiao nante wo fa no ai Maxwell so chiao pa enya asem keto Oforisuo wo de picture ne yepon am de be chiao wo oba na enye yize kura na emu nsem no mintimi nka ne nyina wa na asem ni koda yenko ne bedu ne koda ye beka ho asem na okay ya asem foforo na ekoba ndisi ya na abusua no na ye beka jo so mo checho onre medical ka jo se broken heart o mistake bitimi akun hwe oba akoko so no ntese abwade nti utibroni kurom hwe mihu yanka eni aduru bani na busuafo nya ya ka o bemanti mu ya ka no nkasa ne maame ho ivi maso kwa na oba ne nkasa no a cheye mu ya yi no na fe hu sei wa ko kan makoma adwom me boy statifu ba hwe Oforisuo ntimi dem se wale a wo be kwa atete wo mu no ha wo ye oba wo ye bema o jai
me se oba na wa wunu Oforisuo ofira broche ba nto kasa na busufo me so ye Netherlands citizen awo tua ne bibia wo Netherlands ne nkrata wo ne ho no de abetena me ode abetena Ghana akọwie we so me na me ga kire Oforisuo wu wanfa akora ba Ghana wade ya wade wanfa ga akora ba akora ma wiase na se ahye mama ne wo miensa ma me no be ma ba ko mi de we so no wa the nations ank bi aboko ya awade nku ye enka wo ketemada wo je moje di afusane a twedi ampo de din shirama no ya me kokora no happy birthday to the international CEO Dr. Amankwa Ajiman RTV CEO okay na ye na woda okay sere awade wo nhira de amano na ya sere ne bambo de amano de mo na bibia enwuma na yenyinya bi anokwasem eduru bi say announce where you maye ndi doctor bia wo bia awade nyankopon wo nhira na ontre wa hye maye pa ya chia wo bebre ya ye ko akoye nimu a nhira de mo nipa bi a woti ye ne na ya sere awade ho bambo de amawo tane de nyina mo na frɛ ebadwumadie so na niyama atima pɔpɔ na mind see ya Sompa FM awade nhira mo go so man hema metia no kwan so nkoso nhira wo hema na afi selifu 11 fo nyina nso so no achi o mo kwan so nkoso kra ya ye hwe ko ne yemra bi okay ene eyewukuada omanfo a mutwa lotu nom se na midweek obi ani bre pa midweek no ye boma bofo ni lotofo midweek ne yankasa de de be fre ni wukuada eyobrayo kon na yemfa yakọ kese pa enkoma abusua ewo butoku nana ageni boaten ona ebutoku hene eye tomfo hene ede ema mampon traditional council men kan sa se mampon so ako a ebutoku hene na se hwese na mampon hene ene ne sadom omonya tu ekoto etomfo hene wato na nanom ense do jajajajajaja nana ageni boaten enkane meka se enkane po na ya santo adwoso man hema ni twutwurumtwo pa ene nana ageni boate nana ato na nam so edo yaya ya asem enuti no butokufo omanya asem kese pa wokọ mampon ahemfi a sebiaku sebia nya do nana butoku hene wa ma ahenie ayehwam aya akono enya asem ketwa nana na ekro yu asem kese pa na yekọ 2+2 so a nana buadi biliwoshi sa na dodo no afre no 2+2 ene nana buadi yede ne tompam dotiye wono ene ye achiame hene ema asante mampon akonwa no metumi aka se otumfo achiame hene wo asante mampon eno no ene nana buadi black tea ne papa eno no IGP no sa na mfre no odi police mane ye fepa eno nti yemfa yakosem kase fama abusua nana buadi efiri mu a owo 2+2 nti yema black tea yako manflo yema ne yako ene efiri ye yema mu nyina yako sanse adekese atomani ompapa ene atoa nananom ense do no ene eyo bra eyo kon orofo efiri abrabom fitiase no ubetumi akase akukuruhwi ase bi ma wabrabom dana eno ti me brofo ba ko aka me so is in every genuine success in life there is a setbacks akwansidie beba na akwansidie ne ba obeka ho ana akwansidie ne ba eso okukọ wanim eno to obie ni ho awie ase efiri si awo no na ba bi ababa beduro no akosem ema ne so da na ene ye ne prophet Joseph Owusu Opoku ena betwetwe enkomo na enkomo no mu no papa we adom woni so na yade a wo sa no nyame ne de na bedom Asem Mpe Nipa adwuma ko ye o eno ti sabia ye yade wo haw ne amane ye wie ya ne adarete wo se prophet Joseph Opoku na adom no ebi so Asem Mpe Nipa so na yade ahodo a ya eba ye so no wo se bi na dansedie enso ekoso na anim abrahosem kura se ewom ni akosem ni ene gisem ewom abrante fefefe bia dambo ba no so kra yenka ne sa bija ne to prophet so
abusuafo gya no ho a wafiri nipa tebiam emfie dumienu ene ne ho atɔ no ama na wie nursing training ɛyɛ nigisem ene ye wo bi wo kachira santeman e wo bi kyerɛ asanteman e wo brayoko dwumadie so yenti enwum ne mra sesi a ne emifiti yenkomo twetwe no enso ase okay wo brayoko abrabo eye bona eye asem owiase eye baaye yo ye wo binum tusie so eno ti tenten yo no omo anche ho opagya ne ti a wonne koro no na no mo su gina fom so eno ti wiase obi a wonne haw e ma abrabom yokon de ma no obra yokon dwumadie enene oba ababa betie no na ye wo bi ka kire mu ne papa Prophet Joseph Opoku enene yene no etwetwe nkomo no Prophet memo akwaba yeja panipa bibia boko de yesu adawma bibia ye boko Prophet Obrayokun o enya sam ketu adafom Obrayokun papa se ye ka se Prophet Joseph Opoku a wone hwan ipacho Joseph Opoku eye nipa na me wo Western region eye inchi dade so na eja meye nyame adwuma nkakra akoba se Awurade yi ne ho di se afi memra Kumase adwuretia aye ankase adwuretia amaye adwuma enti ye ka Joseph Opoku ya Joseph Opoku ye nipa bi a masum enkramopan maye Ahmedia makwa Ahmedia asole me manyina me wo mu wa Ahmediam ene omo nkramodin obi a won nkramodin na won nkramodin ne sai Sadek Opoku okay me ba we nso ye Ishmael Opoku Junior ono omo ye ntafo ha eti sa enkramosom na me komu no ema menije ga mesom ho me bra ba ko na ye frɛ ne Hakim oda ho te ase na me papa ene me maame nyina no mo ye wurumanfo ejiye na me ne me papa ene me maame ye ko wuruman okay na me ko so da ye bi na da ye no na me bra no wo kanya me asempa wo ya Ahmedi ani na da ko me ko so da na me wo mfie enson na me ko so da no na papa ema nyina ko bubuja na obuja ni nyina gufom na me gya na asole agina ana me ka che me bra se bra ene ma so da ye na o se ko da gitu obe no so da ye bra na be kire mase me bra Hakim no me ko ye na me ka che ni se ene me papa me nyina ko bubuja na muja ni nyina gufom na me gya no apagye gina ho le Joseph the second no ana obusa me se na sa da ye na maso no metiase ana me se me die menti hwe samle me no papa nyina na me maame ye ko Roman yo wano pa ma pampam yo bra Hakim me bra Hakim no bo ma pampam na wo akola kitu sa da ye we bi na Joseph sumu ye a ene tie de no ko tumu no na wo eje o pa che se me ba be sumu wo die maso e bi se wo kura wo ya akola kitu a sa me papa makura no wono wanyina me fan se me di na chi be se ensia be se me enko Ahmedi a me free room mu ene ye de me ko Ahmedi a eyan kremosum Ahmedi a me ko enso me yire me ho me sum Nyankopɔn Awurade ani gi me ho da yesumu bibia na Awurade eyi kire me timi kola bremu nyina na me sondaye suku mu nyina na me sondaye ame ka kire me na fofo akodi o sondaye a ehu na da ye ni bi ni sai na da ye ni bi ni sai ebia me sondaye no na me papa ma nyina te se de ko bubu gya no
na me mu omoduane edi me kwala bremu no na me mu omoduane edi na masa busa me bra no osuo wo de ya ho ana ko ahmedia na timi ko ahmedia na ma me wuwu me manyina wie edida ko bi ena madamfo bi ba ho se bema western region inche dade so eja ukodi pa utimi nyesika ntimi enko ho eja hwi me koten ho eja yidi pa kakra deko me wo ho a me nkohunu abofo a yegyina manim be ka kire me se tamo aso se ye do ye adwuma adi adwuma esu ye tifo eja me ka ne se na ye na me bo me rama ne asa tam de no waware ma wale a che se ufura hamadiam no wawo mani nyina ni ma wo me mani nyina okay eti ofre ba ekura me ni Kristo ni ba bia wo me life na ma wo me mani nyina wie okay me yire ede ya twebo adorance me ne kura na wo agretia ampobi kwamo okay eti ekoba sana awurade yi ne ho di kire me no am ka kire se ya esi ade abani o ese menya ahomadi ano na me nkwasole ana wose de nyamba ka bia na ye no kore fe de dako me yira no aduane ma me didia o na tonso daso na tonso so de efre wo bia me nkwasole no ye mo mesunya mehwe katonso sa wana mkache me yiri se eti se mehwe na me pasole na meko da ya na wurade abeyi achem se me nko Pentecost okay na msi okay ya ise dia asole abo asole ase me nko ye Pentecost etiene ye samen so na kwasuofo ye hye dade so ase hono ne ye pastor ewo enti na je se kwasuo nyina ye wo mo local a je se oba ebehwe hono ma na wosa ekodade so na ofiri kwasuo no ko dade so a eye kwansinsun ekwanwa ani ye ko pastor samle na pastor pastor me na me ye free di kakra apostle ide free di yan ko ana ye ko no ho na me ka chere se pastor me pese me ba pastor Piani samle pastor no owo na friend pastor Piani me pese me ba na me ne me yire okobo Yesu ano se anadie esubo eni ho sanu waka chere na yire se wo hwemani a mabo hwese de mani asia ye kokko no a bo na ma ya dan mabo na na yire nso ye friend ma me Esther enti menko na watwe masa ya dan aba tina watwe ni duru na me no me yire ye koye ne mani no a wo se first na ye kokko na fe kura de bia be ka ho ana na yire ka kire pastor Piani se nani anu no eti kona kwa dan kobonesu na samre metina o mokamu obode me fa enche kwa so ensuo bo mso ye Fred disue na mkobo mesu me ne meyire ye ba ya ja samre me ya humadi ani me ko Pentecost yi me ko kakra te me ko ne bosom me pepepe na me yese dabi me ye fasting wa na utwama me na me twama me ho 30 days na me ye fasting ni nyina te me ye fasting ni wie ana wurade ka che me se me mo afode ana me busa president se tamo na me ye kremoni no wurade ka sa me mo afode a ka me dia me to odwa bi ana ma ye den me kunu na me dia cheche enti we menya ne dan ana so me mfa sika ameto collection bonu na busa ansesen ana so me mfa 50 Ghana cedis na me say na me ye humadi ni kura me yire wo na me to badi a me to badi kese na 50 cedis je se da bre de won pema semo enti no se me mebo
afɔdeɛ 50 cedis na me kukuru samle me kukuru 150 ana me de kɔbɔ afɔdeɛ no kɔbɔ afɔdeɛ no wie yɛ ba ya me bɛda wie no na abɔfoɔ ɛne presiding ɔmo ba bɛda ma sesa afɔdeɛ na me bɔɛ no awurade ani asɔ na ɔmo ba no na mada ɛna ɔmo busa me fie wura sɛ na sadik wɔwɔi na ɔmo so yɛ na abo asuru nyina no ɔmo ama Christian na sadik na dabi no yɛ frɛ me Joseph Opoku okay ɛna mo dae na me so yɛ ni ntina me yɛ den na samna na di na de frɛ me no still now na abɔfoɔ no nso ayɛ den afa sadik no okay ɔnto ɔmo de bɛhwɛ me na ɔmo sɛ sadik ɛwɔi Pentecost ni no a wofiri Ahmadiyya mu aba na yɛfrɛ no Joseph Opoku no ana ɔka kyerɛ me sɛ ɔnhume na samna no mado eti me sɔle aka sɛ me wɔ ha o sɛ na yɛ dae mu ana m'ani teɛ eti asɛm a ɔmo de ba no menhunu abɔ ho mpa yɛ akyɛe 2 years ansa na asɛm no yɛ den ɛba eti me kɔ Pentecost mu no wɔ bia nkyerɛ me sɛ kɔhɛ sɛ yɛ mpaebɔ me wɔ hɔ ada koraa anadwo a meyɛ asɔle na mehunu sɛ dayam Yesu abɛgyina m'anim ɔbaa menim no Ahmadiyya ni menim Yesu ɛnto ɔbaa ɔdaadaa no ho sɛ yaa no aberante yɛfrɛ me sɛn nam sɛ menim na ɔsa daadaa no ho na ɔsa bɔ wɔgyina hɔ ɔsɛ yɛfrɛ me sɛ menim deɛ ɛtɔ so mprɛ sɛ ɔdaadaa no ho sɛ wɔse hwɛ me yie wɔgyina hɔ nam sɛ wo ne Yesu no wɔse kyea me memmɛdwuma na wɔbɛyɛ no nam sɛ mate afei na abɔfoɔ yi da biaa wɔm ne me dayɛ mu ɛnyɛ asɛm ketewa te da kɔmɛti hɔ saa dayɛ mu a na mka kyerɛ me sɛ ɛfiri no kura fie da biaa menkɔ hyɛ mpaebɔ ɛwɔ asɔnda mu na ɔmbɛtwe dɔm ama me kakra afei deɛ mekɔ asɔre yi yɛsie kramani makɔgye aduro ɛne yɛsɛ memfa mɛyɛ mpaebɔ na sɔfoɔ piani no na Nyankopɔn honhom wɔ no so ɛne ɔsɛ moma no yɛ na sɛ firi Nyankopɔn abɛyɛ dɛn ɛbɛgyina nti mo deɛ munya no ne yɛhwɛ kakra saa afei deɛ mpaebɔ yɛtu hwɛ ɛnyɛ asɛm ketewa nipa ba wɔ firi Kumase saa na no mo ba hɔ saa fɛdeɛ pastor piani kɔ na kyɛ sɛ mani agye ɛwɔ asɔre mu pastor baako ba ɔsi ɔde deɛ wɔnhia mpaebɔ apata yɛ abɔ kɛseɛ ɛwɔ Pentecost asɔnda no ho ɔbaa no ɔbɛbubu apata no ɔmo de gya tum pastor ka kyerɛ me sɛ asɔnda wɔntumi mpame na mmom sɛ mɛyɛ mpaebɔ paa wɔ hɔ deɛ ɛnya deɛ ɔbɛpene dɛ kɔmba ne yɛyɛ mpaebɔ pastor ba wɔ sɛ na mokura mpanifoɔ mo tete akora na kyɛ sɛ mo ni dwumadi na kwala ketewa wɔ no wɔyɛ mpaebɔ na mo tete ya na mo hwɛ ɛde ade no wɔyɛ ne ha bɛpam wɔ mu nyinaa mankasa samna no obubu apata no ne yɛde asie bɛyɛ no bosuo na mu fɛ deɛ kɔsie da bi ɔbaeɛ a ɔse afɛ deɛ asɔn deɛ mɛtumi aba na mpaebɔ paa deɛ ɔma me nyɛ dɛn ɛnyɛ na mesi no me mama dom nyɛ dɛn ɛnka da ana mefiri hɔ na mekɔ Jato district nkyɛnse kɔkɔɔ mefiri hɔ no mokɔ ɛkɔ awa na mekɔɔ hɔ no mo na yɛ saa na ne Jatofoɔ nso ɔmo hyɛ nkyɛnse kɔkɔɔ ase sɛ wofiri kɔnsuo ɛkɔ kyɛnse kɔkɔɔ a wobɛfa fam bɛ sɛ ebi a 3.5 miles anaasɛ 4 miles ana mekɔɔ Jato mefa ka akɔ hɔ kɔbɔ na maneɛ pastor nso no say na me madua ne me die ɛyɛ mpaebɔ na ba ba yɛ mpaebɔ wɔ me district ya na me bɛ pam da bi me pam kɔ chance kɔkɔ ne kɔ da hɔ no na yɛ mpaebɔ ɛma me ye kɔ yɛ sam ne ni pɛ wɔ chance kɔkɔ asɔle mu no ma ka nipa bɛ 15 awurade o ɛdan kɛse na yɛ ma mpaebɔ no ɛdan no nyina yɛ mama ɛdan no yɛ nkom me so de ba kwa na ye nwan se me kwa Pentecost no na awurade mama to yesu mfidie nyina
asɛm de na medwene ho kura na mente ase na me se ene me de bɛyɛ ayi ase nkakra na me yɛ ahomadi ani no na sɛ nwanwa ne sɛ me de afidie no kɔ sɛ me kɔkɔbɔ ayi ase a na sai me de afidie no bɛfie na bɛhyɛ nso a na ɛbɔ nwom ɛyɛ me saa dako na awurade bɛyi ne ho di kyerɛ me sɛ afidie no matɔ no wanka nkyɛm sɛ memfa mɛyɛ yie o memfa afidie no ngu hɔ na ɔde ba bɛyɛ nyame yɛ adwuma nti me deɛ mekɔ Pentecost no na gye sɛ matɔ me mfidie nyinaa sɛ ati o biribie ne hɔ a menie nti mekɔ Pentecost no a madom baeɛ no memfidie ana na yɛde yɛ dɛn mede yɛ mpaebɔ sɛ dadeɛ sofoɔ kora yɛ crusade yɛtumi mfa memfidie no nyinaa de kɔyɛ crusade nanso mewɔ asɔre no mu kakra saa meka sɛ mekɔ gyato a mopam me ɛfiri kɔsua yi mekɔ gyato mene masɔlefoɔ no a ne yɛwɔ memfa sɛ kɔsua de yɛgyina kɔ hɔ ɛdɔɔbenom ɛne ma memasi no mu nyinaa kɔe obie no hɔ gya makyi yɛgyina kɔ hɔ no kɔyɛ asɔle sɔre ne bɔɔma ankyɛ na pastor nso ɔno nso yɛyi ne sɛ ɔmmra asante akyemfo ase na pastor foforɔ nso firi sɔla ɛbaa hɔ ɔbaeɛ a ɔno nso sɛ mpaebɔ deɛ ɔmpene ma menyɛ mpaebɔ ɛna meka kyerɛ sɛ pastor yɛ mpaebɔ na ma asɔle no atimu o ɛdi sɛ ɔma yɛgya asɔle yi a asɔle bɛsɛ guo so o ɛno nti na Nyankopɔn de me firi sɔla ɛbaeɛ miamba bɛyɛ m'adwuma sata na wa ma so da na bɔma abɔma miamba bɛyɛ m'adwuma na bɛtwe dɔm ama me na msiyo ma nkasa enti me deɛ wɔbɛpam me na me frɛ sɔfo apiani sɛ sɔfo ne yɛsa atumi ni o na wɔ so kɔ fie hɔ na kɔyɛ mpaebɔ no na mmom wokɔgye asase a ana Pentecost fo yɛnyɛ dɛ yɛmpene ɛtu deɛ kɔyɛ ne nkakra na ɛdɔm no ba totɔ canopy parking so ɛbɛne ho na de canopy na kɔsisi hɔ na ɔyɛ asɔle na msɛ mate fɛdi adwuma yɛ sɛ gu mesa bɛhyɛ aseɛ nkakra ɛna ɛdɔm no sa hɛ aseɛ ɛba dɔm no hɛ aseɛ sɛ ɛba na sa no nyina mekɔ sɔle wɔ gyato menyaye kɔsiada asɔle bia mekɔ kwasɔle du mpaebɔ tam de a no ma bɛyɛ no wɔ me fie hɔ efiada ɛyɛ mpaebɔ ukuada ɛyɛ council na sɛ metra se sɛ meyɛ council a ɛdɔm wɔ ɛba no enie no ɛhefoɔ Kumase yɔso na ɛhefoɔ na ɛma ade sɛ wante menka nti ɛma ɛdɔm no ɛsa abae nti ɛdi bɛsɛ bosome baako na wɔtwe mmienu ana pastor no firi gyato ɛbae sɛ na masɔle no memfidie na mensesa nkɔe me janeta ne me bibia wɔ hɔ to ɔbaa janeta ane yɛsɔma no a ɔde yɛ preaching to ɔbaa no ɔbusa sɛ na janeta ne mfidie no a ada no mebɛto yɛ na wan na ɔm sɛ ei odiyifoɔ no die o woka sɛ woma no nyɛ adwuma no wasesa ne adeɛ nyinaa yɛ dɛn ɛkɔ na ɔsɛ na yɛtɔ mfidie ɛde ma asɔle a yɛtɔ de ma enipa anaasɛ asɔle ne yɛtɔ ɛde ma no na ɔsɛ ei ofiri nkramo mu ba na adeɛ yɛ dɛn ɛka ne ho nti woka sɛ wɔ nkɔ no wasesa ne janeta ne nyinaa yɛ ne deɛ nti ɔde kɔ ti ada no ɔde ma mpa wa na yɛ dɛn ɛkasaeɛ na ɔde ɛkɔɛ enti sɛdeɛ na wɔn mu ɛtamani ɛwɔ kwasuo no na sam ne nso na nkɔnhyɛ bɛda hɔ sɛ awurade sɛ wɔbɛyi me afiri ɔde me akokuro bi so enti da bi a yɛtwa awurade anim sam ne kɔkɔ ase enti mpaebɔ a yɛyɛ ne ha no nyɛ ha na awurade de maa me o yɛyɛ fasting awurade bosome bi a yɛ fasting 5 days ne yɛyɛ mpaebɔ 5 days na yɛ 10 days ti me nyɛ adom no
Sadia when you rather the mammy. Joseph Munya fasting 5 days. Munya Pibo 5 days. And you do Satam no. One more you fasting. Ebeba. One more you be radianum. A conshafu. Tinam near conshafu na ye fasting. Nam no more one is what you na ye fasting. Maybe think I am a fasting we. And sana masaba 5 days no. Sam na nan kwofo ebe ye fasting ni bi. Etina ma adwetia kosuo na me wo no na chese domo ba ho yie. Na domo ba ho ntina bibi omoto bia na edan ekoso. Na ekoso pa. Ti sam na nkonshe da ho. Me du be ko baby. Sam na ni atwa nyame animo. 13.5 good years. Na time na awurade so odem beko no me ko awurade enu ma wo se time no nya den enson ye se nyankopɔ okaso odu obi beko ba bia on pe basabasa wu ebi se won se sam na me yasole wo jato enti awurade pese wototo niema wie na se basa me kwa ankofa wontwi bia anya den ama enti sam na no emu ana dadie so womo pai district mu ana kwasuo womo nya district na chese eho no Pentecost sofo betan kwasuo no ahweto ya ahwe adwetia ahwe memfa se biato ya no mu nyina ho eti eho no na ejamewo eti me kwasole me de samna na ya nya district nyina me kwasole wo ebisa na me kwasole wo jeto dada me kwasole wo sa eti pastor ne bae ana me ka che ne se ni wo difo bi wa ha wo boye me so na me tua ties me bofo de papa na kwasu ho no se wuti me tua ties na afidura ye cheke wo mo defense ya yetimi tontoma yetimi tompaboa yetimi to bia up and down near the amount na debia se ya sa de no sa mani first ya mitosu mienu enti any time bia na menya achade ni bi enti ama mani ekon tais ho pa se metua tais yie enti tais no eboa me ane afodebo enti ama medini efa asole no mpanifuo kwalao obi ayedan agi mitum me mpa bo na chikura no ma fodebo ne me tais de na nya de a edafom enti emua a me mfa se kosuo yenya district no on be ka sa no deko me wo ha no mo ba me fie okay deko me wo ha eno mo ba me fie na yemma apostle insu nom yeko 21st Kennedy sciatica expert orofoni enkotu yade ase na yade be na yeko 21st Kennedy akotu ase sciatica eno ti na ye from sciatica expert no omo na ana eme hu se yade bi ye from sciatica na sciatica na so sisi efasilem na akwakokosi una akukum entimu yade pa yade bibre biada 21st Kennedy se fabrei obetu ase na wodi amawo orofo o mfidie pa laboratory no so eye adwuma massage no so eye adwuma eno nti no so obakuma se ha wo hwawo versisie one Sompa TV Sompa FM no na wo abrosa krom wodofo obaba to Dr. Hansen mo omobeboa pa no matu sciatica yade no ene yade bibre bia wo boa se cancer quarters called junction bo hu enkran sunwane nkranza tachiman obehu 21st Clinic enso ewo ho wodofo yeko na yekotu yade na se ewo 21st Clinic ama me ne wan se yade enipa enso ebenya wo na yade kro ya orofo yenko 21st Clinic branches bia na yekotu yade asem 0540311311 0540311311 3 eco capsules koko yade koko dro koko asem na 3 herbal center wo mo na de dro wi abadwa so orofo yade bibre biada ese friend koko de 3 eco capsules
Coco Master ena make am for nam dia ma wo orofo woni eso ye ususi udware honam eyo hene udwanan emoja so efiri mu ba Coco yade no a na sa Coco ne friend kwotweberefo ba wono ko antena ho na okotwe yade ahodo na om de aba ombedi unya pa orofo yenkotu ye Coco na se eduro be ya ne betua tu ase 3 eco capsules Coco Master ena make am for nam dia ma me kan kire over the counter for no se upeso ton yaduro ibi na oteso mfaso a kwan enso eda form edema 3 eco capsules Coco Master ena make am for nam dia ma yenko kolina keba dani heba Mr. Heba apidank ubenya biato 0546107107 0546107107 odofo ye konia kwa kope kurase aduro ni bianom na rako heba Mr. ena omanfo dodo no a edi ho adanse agiatum odofo rako heba Mr. Asem Mpe Nipa se dia manfo asi akire gu aduro so no se wanhwe no amantem unya bi ento rako heba Mr. Asem Mpe Nipa se eyesisi yade se ye pressure se ye low be ma unkaja unkasen e wompam rako heba Mr. Koko no so kura de ne wo be ne from kura rako heba Mr. na make am for na media mo eno ne akurase aduro no worofo dodo no agya tumu na wo fie o ye wo ho den na emi booster aduro pa enkwamo na kutie yade wo nipadua mu no rako heba Mr. se onu bia ebema ne ho ye den pa worofo se wo pe rako heba Mr. ni bia topa de a Freddy Mense ba e wo kewu Time FM wo boase Free FM wo tachiman Boga one of God pharmacy ubenya bia to e wo ho Promise heba enso e wo dum yenko na yenkoto rako heba Mr. ni bi efrise o manfo dodo na anum bi no edi ho adanse pa ye to rako heba Mr. ne de to ya de ase ye to rako heba Mr. na akwantia yare wa bi e woni padua ni mu dia orofo se wo pon akira kwan 0248 672 271 0248 672 271 rako heba Mr. ena mede ma wono kama you men of faith was say the Lord is our victorious banner. You men of faith was indeed the Lord is our victorious banner. Na women of faith no ne Mrs. Genevieve Fabrifa yeboa dodo no afre no hinini adazoa aka manchire mu se bramie mompaye nimpaye no mpaye every say se upe bibia frewrade ho na se wantiam a mompaye onte da bia dawu eno nti wo say 12 of October ekosi 17th a wo fiti ase ekura women of faith platform no so ho eno mo bompaye na omu wie the 17th na that 18th October no question Adam ho e cultural center anopa no nso kosi anopa no nkron e no bompaye na wo say obi biada wonya yafuru enwoba no saa brewe e na aso e de ama wo eno nti baby kids no pregnancy case any baby cloth na yede eba akwankyere no nkodanta de any pregnancy kit no ene yede ba fabra ye be check e de ya obanyam na sede adwumadie ni sitie no dofo se wa mabia wa yo ho wo kwashi adan ho wo cultural center sanse adano yakopon ebe chema pa okasama fo madwumadie prophet pa ofirin kran neba na minister Audrey Japan any minister IBG omo enade enyomto ebaji kurupu twediampon nyame eba tata na waba ye ne nsenkyere ne dana wo be chema no kwashi adan ho wodofo se wa madwumadie bia wa yo ho brei na yakopon ebe chew mapi na wo so watumi atriba na ensa ye de tetere so se oyebonyine ogebonyine no nyina eto atwa ye ne prophet Joseph Opoku na twetwe nkomo ewo obrayo ko dwumadie no so no prophet mefa ne se ebre na so se nyankopon eyi wo firi western region no wodo ba kumase kwan be no fa so edo ba kumase eti mefa se temu a yenya district no na asofofo no be ka kire me se sisi de yenya district timi samra kwasuo na yenyina yemumunya sole enti me tiase e ma me koy timi koy no ne bosom mi ensa pepepe ana enkonche kasa se afi na emre du se baabi a no wo siesie no wie odemeko eti okobodi no obodi se adwuretia ankase adwuretia me kura na me ti din da na samne so ne kumasefo abampaibo ho ama yebusa bi no omso omunim ho ti etwetwo edin ni nyina ana yenam so bae ebanso wo hene no omugi ye feso enkonhye awurade hye me nyina ewo dade so adwuretia no
dadeɛ so kɔsuo no me behu ne pɛpɛɛpɛ asase a awurade ɛka se wɔyi ato no yɛbɛhu asase no na yɛbɛsua ahemfo no wɔn agye me fɛ so to wɔn yi gya asehene ɛma me sɛ abrante aba sɛ ɔba bɛyɛ nyame adwuma yɛn nso yɛpɛ nyame adwuma ntie ne wɔn ne hwehwɛ wɔn wɔ se nyankopɔn yi asase bi ayɛ dɛn akyerɛ no na mo nkɔ hwɛ deɛ hwɛ asase na dɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna ɛkɔhunu asase no na kyerɛ sɛ woba wokɔ so yɛ wɔ mo no na deɛ nyankopɔn ka kyerɛ no na wo hwehwɛ ɛno na mehwehwɛ na wɔ w'ani so ɛwɔ m'ani so ɛtu kɔhu no pɛpɛɛpɛ meba na awurade asa nɛteɛ gu me nsam ɛho nɛteɛ baabi a mekɔ no ɔka kyerɛ me sɛ asase no ɛnɔteɛ gu so no ɛhyɛne te sɛ mfa sɛ sika futuro no enti wɔde me kɔ ha me se ɛnyɛ hɔ a yɛkɔhunu ayi no bi deɛ awurade se dabi nyɛ ha yɛkɔ ha awurade se nyɛ ha meka kyerɛ sɛ wokɔ a wobɛwura mu asase no ɛwɔ kɔ ho deɛ na mu wobɛwura mu na nyɛ asase no a ɛwɔ kɔ ho no saa wura mu kakra na wowura mu a wobɛhunu enti adasi kwan so ɛhɔ no yɛkɔhunu asase no mene gya asehene ɛkyɛ sɛ nyame ne do nam nyame ne de me nam ɛhɔ no mekɔhunu asase no enti meba nso na awurade aka kyerɛ me sɛ mekɔ no menkɔ ha adan mekɔ kɔtena hemfie na deɛ bɛdɛ na bam hoho a ma bɛkurom nim baabia menim baabia ne yɛhyɛ me nkɔm sɛ wokɔ kɔtena hemfie na wontua danka wontua hwee wontua ladbe mesɛ mate me nso mekɔ na mekuta private car Benz enti yɛkɔhunu asase no nyinaa yɛhwɛ asase nyinaa na mene gya ase ne yɛteme private car no enti yɛkɔhwɛ asase no a yɛreba no ana mebɔto maame bi a wɔkɔ fuom ne sɛbe wɔba wɔso bɔɔdeɛ ne bankye ɛne egya a wɔahyehyɛ ana megyinaeɛ na meka kyerɛ ne sɛ maame bɛforo car no meɛnkɔ na mekɔ adwirikyia ɛna ɔsɛ ei na obi a me no deɛ meyɛ dɛn aforo wo car ana ɔsɛ car no memfo na msɛ maame mene gya asehene nanam ɛhɔ na gya asehene pie ɛna ɔsɛ ei mekura me maame no o enti maame metim hɔ na mebie butuo na mede maame no nneɛma no si hɔ na ɔtena car no mu na gya me na meyɛ draba mede no bɛɛ fie a yɛkɔ so yɛ maame no wie no ana awurade ka kyerɛ m sɛ fie a mebɛtena mu no ana mede maame no aba no na ɔde adi asɛm na awurade ka kyerɛ anwanwasɛm paa ana meka kyerɛ gyase sɛ gyase sɛ fie a mebɛtena mu na mede maame no baeɛ no o ɛna ɔsɛ na wokura woma ahada na yɛ dɛn na fie wɔ se na wobɛyɛ dɛn wobɛtena mu ɛna awurade sɛ efie na ɛwɔ hɔ nyinaa enipa mmienu pɛ na ɛte wɔ da no nyinaa gu hɔ kwa ɔmo nyinaa wɔ kɔntuom enti ka kyerɛ maame no sɛ ne fa ne bra mekɔyɛ a maame no sɛ da no nyinaa wɔ hɔ kwa ne yɛmeɛ mfrɛfrɛ me ma no nyinaa wɔ nkran yɛfrɛ wei wɔsɛ mede da no ma no wɔbɛyɛ deɛ adwuma ɔsɛ nyame adwuma ɔsɛ mede nti megyina fie hɔ ne magya daa mmiɛnsa metire fie hɔ mfie nan maaha dan mantua ladbei nyame wɔtumi ɛtumi deɛ ba mede awurade de me baeɛ no ɛnsɛm awurade ɛka yɛ nyinaa no ɛbɛn mu pɛpɛɛpɛ apostle wo baayɛ no mɛfa no sɛ sesei woabɛnya baabi ada saa asase no so a nyankopɔn ɛdi w'anim sɛ woba wobɛhu no woabɛhu mabɛhu akosɛm bɛɛ na wohyia no hɔ ei mebaayɛ a ne ɛka kyerɛ me sɛ kuro bi a mensa wɔ mu ɛna ɛka kyerɛ me sɛ meme ne nnipa a metɔ so 19 wɔdiifoɔ bi a bɛyɛ dwuma bi a yɛnkuna ne wɔdwane na me nso meba no awurade ka kyerɛ me sɛ abosom ne malamfoɔ afa kuro no ɛno nti na ɔde me kɔ kuro mu hɔ nkanyɛ saa wɔmfa me nkɔ na me na mɛtumi ayɛ adwuma no ebisa me nso metumi yɛ fasting yie memɛtumi ayɛ fasting saa bɛɛ sɛ bosome 6 meyɛ fasting ama ne duru pastor anim sɛ menidi abɔfoɔ no koraa wɔno koraa ka sɛ menidie no medidi kakra a yɛsɛ ntoa so eti fasting no ɛyɛ de a ɛbɛboa me bɛtwitwa nneɛma mu wɔ adwuretia ha ti baabi a mekɔhyɛeɛ no ɛyɛ fasting efisɛ nneɛma a mesɔre a ne adeɛ bɛgu me kwaa no hɔ no ɛyɛ adutuo nkosua
eto de bia yetimi de awio nsempoa kapre bese mpane se atoko eniema bi be hia de apostle sa anwoma no ya na nyankopɔ twa kyerɛ sɛ de kom de be ye odai na me ba ya agrada na de tra me first ewo efi a me betem wo maame na meje ne niema na agrada me ba bo so me miensa pepepe na de agrada atra me wodam wa me hwe TV o de mtie se pe dem wo nyina dane atuduro na me tie ne se we ne agrada no anam se ne awurade me na ne na o se da bi ba ha nche me mpesa nam se mate ka be dane no e wo Yesu din mu ana edi agrada no tuye no edi na wotwe miensa ana ma mi ba me ho na obehwe se ho ne sofo no me kra na me pese me yimi ho adi ana me se ye me a ana o se chia me una betimi atena krodua mu a so no na din ka tra me na agrada no enti anka me no e wo Yesu Kristo din mu no ana obechia me enti akosam de ya fam wo ho they say what team ese Yesu din matim ebi se baby a me kwotren no on se ho no na light no me be hye nwura mu tu pa o kwayem mu pa edebie ni ho edeya na wo ho ye madamfo ba ko efe no opoku ono me name wo mu ko na asi dan e wo kwan no ho na baby a me ko hye ye ne de na debie ni ho chance ba ko kure ni ho ti wo sori ana ko hye wura ni mu bompaye me sori a me ko hye nwura ni ho na me ye cancel ho na me ye mpaibo ho na me ye bibia enti nua na se ana ye dodo baby na me ye dan me ye cancel ni ya pa kwa atum enso na kwafon so ye dan eba na yo so kumase oh wo mu ana me no mo ye mpaibo wo mpa se wo mo no mba dade so no mo eti se awurade di me aba ha no de no mu nyina sa ye dan edan mo ni ba ha so for say prayer camp wa si ni ho nya asem ketwa aya nyame adom awurade tumi na ma me si ye camp no de so for ade be na nyame nam wo so ma utumi yo ade awurade nam so ma metimi ye de edoso anifrafo timi enite anifrafo ni te emre bi e be fa me kura ko samra boy ekoye mpaibo Pentecost me koye no adano anifrafo 10 awurade bi omoni kama wo mu nyina ni 10 na sa watch that ye no me kura me nye watch na sada wo mu e wo bonten kura no ne aburu ni pa 300 na wo mu e wo dem de me se fan kura na entimi nya dwuma me ho foi no me kura me nya mpabo ma me ho foi sada eti ha no mo se no adoma awurade de ma me e wo dade so no ha no abeye mo ho se dade so na awurade sa abodamfo na ye ba ha no de aye mo ho abranti ekwa otimi nchen me dia danse se enam me so na awurade sa na yale na ye bon komo e wo me office wo no si abranti ne bodam finishia edu emienu fie dumienu ne papa ne maame omudi ne ba wo so mo abre wo mudi na chira nti wo muntimi hwe no nti wo mudi ne chami me hwe ne yale na se ne ho to na me mfa kwala no bosumi ba ko pepepe na kwala ho to no eti samle me ko ba bia me na ko eti yosofo ba ne ye ka e wo ba no ho ya yefe ko fa kwam e wo mu na maame ne papa be fa ne se ye de no ko school okay and obrayo konkomo no ano ya ye dene ano ya ye hye papa yeko na yeko computer so dwedie emra sisi ya isanse aboa tatia betwa so wo na maba so sa na ukoto se wo kramba osipata so anyo na foye obi na man so edisi ho adwumaku bia da woroma na Sompa Mpe Nipa enwumere bia da free joda kosi ni fiada so yenye bide ebesemo yeko computer so dwedie emra sisi ya me pese me di hini awo me fie nti aya na niema me di sese me fie di se metals me WCs na me shower set no me pe ni popom ani di ebete di ama me enunti na metals de ni nyina me to free Frank Enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni nyina do Frank Enterprise
Now, wall tiles no 30 by 60, 25 by 40, and so many do washroom floor no 30 by 30 sizes in your desire who do be our panel. Open maybe the bag of blues in a hood or so they are. The water closet who do be open maybe kitchen sinks and the taps I would open maybe washroom basin and the cabinet. Any Turkish doors, papa. Orukoto ofie na no a confront mu ko wiase no Frank Enterprise na obenyabi say you so Frank Enterprise our Techno Market Magazine room and some of you Bernard filling station no abrosan ye na mu a ho na Frank Enterprise ho na no dey asem da kura ne say so our bulu is bono any ahafo e kwa kopem no for baby a se o pe task papa ni ma wo bosu bi etu akoton a en to wani nko baby a so do we let Frank Enterprise ni be ma oni popom ene de ne bo edafom for number is see a na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868. Now, what's happening, sir? You come from good Frank Enterprise, sir. That's papa, doors papa. Any WC is papa headquarters number 1. Worship Center, Bosume Mpaibo, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October day, Eduho, Eyemenu Mpaibo, October Bosume de Toso Dununai, Enemy da Toso Dununum, Ewradin Centranin, and what ye be ye Juma say, Ewradi to me be ye Juma, Mpaibo Cassia, a crow, dear, Fahudie, Kwahusai, and in Centrani. Only Ewradi Mabon Punimpu, Neuradi Bejo. Asem Mpe that's what they say. God of Miracle and Centrani Yankopo from Tifo Bishop Abel Sakikopon Sida so Ayang Magere Centrani P. Oh, October and Paiboyase. For how no money would that you know what that mean in Abra and Centrani Yankopo Paibo Kessia Yachino, who be Tia Dance. Shia Adumutufo, Jojo Ahi, Joshua Bano, and the Sida Adumutufo, Onyankopo Difo, also Pong Bishop Albert Sakiko Pone. I read the Bassa, the Naya Juma, Sadia, or the Naya Juma, a free Tetano, Bekaya Huay, our Atumako Phobia, Sida Worship Center, Mount Sinai Hospital, at Chilewa. God of Possibility Prayer Festival, October the 8th, and Centrally Beto is and slow down what the area, empty and true. Suru besane awurade beye na wo adwuma bekaya wo Sida Worship Center na de ne de wonam nyina no enye awurade yona frɛ ahomatufo so 0553 535389 ena 0557 000967 God of Possibility Prayer Festival awurade tumi adi nyina 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert enra ho na mete se wo ba no se wo ko Canada woko suku na yesi ajape aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma mese amafo akwa no enya gro Jaya no ho na de won kosa no Express Group for ya Express Group yes Express Group obia na nya bre pese otukwa kwa ma no ne de wo de obekọ simple if you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany they will take you there na say you visit and now turn so a wo ko Dubai, Canada, UK, USA, Australia and Germany numa wo de obekọ say ya adwuma so a wo de obekọ Dubai, Qatar and South Korea
And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and GMAT, they will assist you to write. Asafo Leba, Runabout Wa, and crying, Kanachi First Light, Tema, Community 18, Lashibi Goy Filling Station, Sunyani, Silver House, our High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale, Teaching Hospital, Takrade, Market Circle, and our offices, our Mabe so telephone 055 555 0067 and 0249 000448. Only we define every day, everywhere, for everyone, yeah, the luckiest everywhere, for everyone, yeah. Only we define every day. Only we define every day. So congratulations. Yamahwefo a tiefo nyina akwa ba biem eba Sompa 93.1 Sompa TV show. Obrayo okudwumadie no nkomo no aye de papa ba bia ke nam no afina ke du bunum na so bere no eme kwan sa. Na ye ne Apostle Joseph Opoku na etwetwe nkomo. Apostle Pentecost asode na ufiri mu no omunimo pa sa. Omunimi papa. The whole Ghana Pentecost omunimo. Onye the whole Ghana. Mfa se bia na me wo ne bia na me koye mpaebo ne de omunimi pa. Na ufiri Pentecost asode man ha wo mu. Oh. Anya dia me de me fi se ha mo. Sa ha mo gan be hwe me kira kwan. Bi so hwe adwuma me ye ya ene campo me bi ya. Sanka Apostle kira kwa wo fan. Me pa cha me wo adwuretia. Ampo bi kwam ho. Would do somebody kese esi ho. Ya so Universal Deliverance Camp and Ministry. Okay. Yesu ene ne nwan kwa na wo so. E be se adwuma ne Yesu na ne de ante me fa me honam nkoto be ball no so bi. Awurade kra nkire me sa. Se dia bobinum ye no no. David adwuma ne Yesu na ne de a. Enti Yesu ne mponche nkwa na edan egusuo. Na me be camp won so no. Wo bi a ha dan edan mesie no bedam ye free. Ye ntomsuo wo ho. Ensu a metuo no. Ye bia na nafa 7. 1 hour ne yatum. Anwumre ye bia na 4. 1 hour ne yatum. Se dom no do so a ye timi bia mani twam 1 hour ne kopem so obi abedan. Ebenye nsu no. Aso wo ho de e fasting ene mpaibon ko a. Fasting ne mpaibon ko a. Na che se wo ye de on pebi ho. Da bi wo yire ni ho. Eno oba nso mfa to asese ma ho. Wo ba nso agise uboduku. Umoduku ya ye hia wa ne amaduku abo ansa na wotimi ewura campo. Enti Pentecost for a na no mo ye dwuma ai bi apostle no ebi timi besra wo. Oh, ebi besra me pa, wo mo frɛ me so pa. Ti yade ahudu bia ye mfa meda wo. Yale ahudu bia Yesu ne mfa meda na me de asa me de me ya na ko a. Na de ba so ewura de be fam so ama wasa. Yale no. Okay, anwanwasem a ye ne Apostle twetwe nkomo ansa na oba obrayo kudwumadi so no. Oh, abreho na nso nyame aye awie. Abrante ba ko a Apostle sa na yade wabodam mfinhia edu emienu. Apostle asa na yade amana ko wi na sintreni. Asem o. Katachi me mo akwa ba. Aja. Bibia boko. Nyame adumo na pacho nso e. Migira mena so. E de Awurade ase. Ema biem. O David, Awurade nam papa so sam yare na amabiem abisi na ma. O tototo bo ana. O mpacho ade no se ba na ye se high fever na ye se mani so aye me kekrakra. Bi wa ni ma bi e be koso no. E bi a me brother me machi ba Paul se o akra. E bi ono na e bi obetimi aka se e bi Steve Osi na me na. Nti ma me mu di mi chin ya. Na o kasa sa. Me na. Wa hu so wabodam. Me hu se ba bia dunu na in fact na sa wabusuafo nyina hu so wabodam. Sa pepe. Ukurom ne hemfa. Nyankasa no me fi sehwie so. Yemfansia next week ye bedi komo. San say apostle ene saw ya dia na papa ne hu ya ye nwanwa ne hu ya ye hu pa nya asem ketwa. Awo so bi abodam ye san ya de. Apostle say one day you abodam dia e 3 hours you say 2 days e say eteko. Ati say eteko. Awo Yesu. Apostle ti ya de bia no yemfa me down. Yale bia ye yemfa bibidu nsa yale ho.
empaibo no a empaibo no a e wo se nyankopon na ye ho no na ye ko Jeliko a wo ko Jeliko wie sesi a ahoto aba Jeliko ne ye Jeliko no ne ya sonda na ye sie no Jeliko no wono ne Jeliko eti se ka se ye ko Jeliko a wo ba na me ka se ko Jeliko a wo hia sem bia wo hia bia wo ko pata no wo hia wo hia no na wurade ya wie enka ka se o mo e pa kontuatu asonda kase no asonda kase no wo ba na ko Jeliko sesi a ye ho no mo enipa nwo wo wu kura wo be nwan ho sei wo be ko ho prenson e wo so ha obi atutwa awurade be ye ne nyina ma awo nyina se utimi da bi na wo de ye kase ye ka de ne anka wo hwe kura me fra doctor a doctor fo akase fo am ye bam me fra mu so anka ye be fa anka be kase agwa na wo ti woni mu de nya se ebi agro bi no di enti apostle betime yi amanfo haw nyina fra mu so aye ndarete wo mu me se wo de mo mu mra no mo behwe nyankopon ni mo nyam me de sa na me pe ebise me adwuma na ni wo me awurade na ye ne dia eniti na me be board kwa me manfa me dina ya dan anto so ye telebu no manko na gusuo wo ba me se awurade behwe wo wo ntonsuo wo ha dan benya ba bi ada na ekwato na bi kura ye ho no body ye bia yi ye ntoni o timi twa body aduro be se 50 omo e ba no ne ya tamo fa wo number no tudwa na okay. Next week e dey ya ne papa wo sa no dam yade no betwetwe nkomo yo 054 38 54 306 024 888 91 94 054 38 54 306 024 888 91 94 Odafo ye ne apostle Joseph Opoku na etwetwe nkomo no na apostle me ho adwiri me kakra kire se sepa se obi abodam emfinhia du emienu odafo na kire apostle ne ho onwanwa na nakosem kese pa no na ese ke di hu nkomo no ano dene ano hye sanse okobo adwuma wo Pentecost asode nim eduru ba bi Pentecost no yi ni man anu ti oye na adwene se obete ne ho na wakoye ni prayer camp afi no ma sa abase prayer camp no kora ye nton ma wo mu eno so eye nkomo foforo na wotwe se ne obra yoko eye de apostle beba na ye disa nkomo na firi ho na abranti a osa na yade wo dam mu no wono soso de ne nkomo atoa so wo se yade bibire biada yemfa emeda apostle Joseph Opoku apostle ye beda se ene se ye to yensa frɛ obae noke yani apostle Joseph Opoku na etwetwe nkomo ewo obra eyokon adwumadie nso pana member wo bibi kakakra because apostle yanko yanim okay eno tino asem techeche ebako edachire ese ke bi line no but anka ye ho kakra asem no so eno so spiritual matter ye di hu nkomo wi a ye bedane de ama apostle Joseph Opoku na wadi ho asem amayen abrantie no enso ewo hawpa kada tie transententem na mebre no sese de wo transe a na bre no kwa enisa enya asem ketwa we ne Sompa Asem Mpe Nipa no kuada biada eyo bra yoko ye ka brabo mu ensempa kada tie memo akwa aba branimu bacho jamba mejo so empom te sei bacho nyankopado ade hia wo a na wo bre sanse oba fie ha no enne eka ho na miensa na adabia ye frɛ no miensa bia no nkuni bi esi enne wabehia wo boafo wo kan wa asem wi a medane wa ma no enu ye case study so asabodamfo yade de a enne aduru so wate kadachi wakosam ne se ade bedan ye se yenko omoa openi ne de kan men ni kan yanda nyankopon ase se wa hwe me so de me firi me kuro ma badua wo firi hin na bae ba me firi twufo praso ba wa brefi ha enne kan wona miensa wasem we firi dwada ba no na ano odene ebesi enne panipade be pa na ha wo yentio ne ha me de meka se ya kwakoye huhu masam andi sa kwakoye huhu masam zo de amizo de minim huhu masam ba mi na mi ta hwe mo program no
I'm sending Sadia me too and I'm on. Na mabana and webia I was a mutime de bomb piano na wait me a day abuame. Yaya crado, yaya ready. A home was some dear Benny how potting. Meshas ya me SS 2010. Nti me to quite cra ekwe ejuma kakra. Satana me ejuma wo US embassy as security. US embassy. Mbachuane. And then now pay your come. As at that time now, how much I try there, but now that time 20 cities there now at least. Between imagine cry. Yintiwe. Nti one day me na kwanso me call ejuma. Nti I say bibi ebura me. Me hu say bibi e bibi be wura mu. Yes. Nti from that time no I say ebom ya renga cry nje ma me fi akra eba be father ho. Nti me buy na ma me sofu bi e wo ho na omede me akoma no. Then there oye me dura na eja. Bibi aso den e try. Nti me there ende na me na ma ye meduma akra. Nya ema ebe mu enu kwan say asa 2017 sata na me wie diploma ewo UCC ntina me ye me national service ewo ye kromo eye Chufu praso enu ye chufu himai okay yeah matrix basic school nti omo posti madam fu bin zeden eba ho nti me na na ye course na ewo chufu plus ho mo nti na me na na ewo edan ba ko mo nti asa 2017 na me san eye me degree no nti me de edu enumere say na additional na then me go so nti ni ameni sometimes na ye exams week me sure dey then maka culture me exams ti na me ni ti me an say me wo hospital ti me bisa madam for say na wan hu hwe na wusua de na me sua de like ni am hu an say me pay ekọ Johnson ye na betra book no ene na dia me hu ye me ni ti me na me hospital wan hu de ye wo bachelor bi efiri wona ye dey nti omede me call your hospital no so mo fa me emla chufu plus government hospital no omede me buy nti omede buy a omo be check no mo so bibia ha me nti anu de omo ma me nka say malaria dura ne say den me de me e fine na eja me ho like me de me fine say na omo ma me edu ne de I think say na bibia den eye normal na eja me de me to aso ti me gusa me di me pa kra nti me wie degree no na omo test me message say your certificate no aye ready nti me go je nti that day no me call Cape Coast na me call the campus na me go je me certificate nti anonzo no as 2017 to 2020 no e go find my program bi ye wie ye national service no ma ye napco na me napco training nti baby am post me ade me kwai na no so na me madam fu bi na den ewo eden mu nti eden na me kwaje me result no ede ebaye no anu so na me wan say me pie akodun so anu so me hu hwi biom na me wan say me hospital ya na anadwo na opie kodun so na sa de no ba na I remember say twice in the day sa ya na dia sakakra maybe wa be min chere atwa time there je say dia be na how potin like me fan say sa de na na den ha me ni batimi bia no na me wo hospital me bizan so amete bibian chere say e bia ti say si ya no ukodwon so bibi betumi asi oh for now ne dia min chere every year wadi mfishi asai how many years now na me ka say before I didn't buy him say many beti me na mo hospital there after 2017 se si ankasa no wote de woni padua mu hu se wonye okay wonye fine no correct je so ya de adwuma oh for now ne de minya adwuma bia de adenti ukopa adwuma na wonye bi no correct like with the certificate echini answer still adwuma no mba. Okay, yanko Dr. Apostle Dr. Amegasia so ye na Apostle Dr. Amegasia medical ka che wiase man nyina se ono ye wo no no de na duro nam dada san se awoye mu no
na wa mo ne nsa yebie mu na haban hyem Yakopon hu nti na kube ehu nyina katanso ya ne nsuo gina mu no Apostle Dr. Megashi no Apostle Dr. Megashi ono ona do be ko hu no ahwe de hawo no do ba honam ani na de haban aka haban de unim pa ne ono so nim haban enya asem ketwa se wokokwa ye brentuo mu a utimu se Apostle Dr. Megashi oni haban preso ifri se ono nim haban na haban so nim no eno ti ya de bibre bia da Apostle Dr. Megashi se ye famra na so ye bibia be konkai kama ya dia ehu ne boni dia na amanfo ekọ akiri kura no Apostle Dr. Megashi se ye fa emeda no ono ene de spiritual center no enso ebaye pani kwankyerefo enso eno no kuma se yenko makro oni o police station no ene ben hope Apostle Dr. Megashi yenko na so ye bibia ebekoso kama ye Sompa sika kesi o ko Sompa sika kesi no aba ama woni biefo na womo obi so agye ata wo mani azizanse obi afon eyo no ane dia de ope no de yo eno telefa afon no kura na menkyero kwan a obetumi anya Sompa sika kesi ni bi star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash na send ko all networks select Sompa FM no ebe ma prompt messages odofo obedi sika se o ma fo dodo no ane frɛ Yaw Oforisuo Aboagye ade amode ba ya bo hu dawuro idie anwumire bi wo ho a se me si adi sika agimeni no medika aka cho se ye be mo nya sika atubutum na de atwa wanum anakrewa National Lottery Authority no ensa hyase na unifie du nwotwemfo asem enkoso orofo mega cash lucky boss was the win big na chese sika kase pa orofo ye ko Novigi Studios won kan na wo mo ana etwamfo nyini ma na ye fe pa na wo mo ye sini no kra de o magi Novigi Studios atuma anya asem keto akra wodofo Malam abase ho na be hu Novigi Studios first Kokroko Street ne so pe ho ene wo mo ewo odofo say aponto ne abedi to ene yiyo ene ope mfonyini anase videos so Novigi Studios na mekamfo na me dia ma 0574715778 0574715778 Novigi Studios yanko ne yankopo machira kwan kama pa Lawson Beverage se men control say oso de Rayman Betes abadwa so gingerleke o de abadwa so twetwa bi bobobi nombi eduru ba bi aponto ne abadi tuo ni nyina na ye twetwa nsa o tu Rayman Betes ene gingerleke no na so ye wa adwene se odofo bi awu na se oni obohunu gere dia ma omo esewa ni nyina gingerleke ene Rayman Betes ene kanfo nam dia ma se wo paabo a to bisi wo wate amanfo beto 1 to 2 to 3 to na ne sika no na eba na wo hose so a ene Lawson Beverages nko trase obema bia beton obetemfa so kama pa ba bia tonsa tu san nyina da Lawson Beverages o product ya Rayman Betes ene gingerleke no ebi enso ewo ho 0242133577 0242133577 osi Rayman Betes gingerleke osi twabi ne gina wo na so pa orofo nya bia ni bia orofo Ghana fo gi bia tumu a emo omo we de ye kama otimi tibidie na emo mu hangover emo mu yem nya omo ya eye klobie na mekamfo na me dia ma no aponto nya badi to ne ayo no nyina no eye klobie na klobie no ye was no adantemo no eye small size ene ye big size no ho no iso duku no na said your amanfo twitwa klobie no ede eye omo party ene o mayi no anya asem keto akora na se wonni mfie du nwotwemfo asem koso ba pen for klobie no fo asem koso bia enua ene klobo kada tienti sesi a me ne wo kase no wo how kase ba pa na de beda Sompa Asem Mpe Nipa se yen ene ebetumi aboa wo ja opini pacho sisi a me how pa ni say like nia ha me no me pese mompo bia obetumi aboa me ana say like obetumi ahwe ategudi a ha me na sesi a woti wo obi anhu se bibi hawo me hu se ke yade bia bitisa me hu na woti obi a wanka wo hawo a na me pese me hu bi adekropoten because yen sha dan hu de waka wo kwadwon so an wani betina wo hospital empirinu no hu se ye de na wo se me kopa adwuma kura me nya bi ana se me wo ho ana yade no aba na kama to fom na we de ye ya na akọ hospital na hono na me nte wase papa e de be potene ha wo nipadua no ena na me kan say like say me nso no adena kan me akọ say eya ye huhum ade
ama wa yesenya na unhunu yie sanete nti mena mokra asa mimfiri okay wa ware bajara bi wo ge bajara bi asemi so tama wo feel fine bachwan ade ne bowura wo no wo hwe time wa na wo security no na ade ne mbowura wo no ene nei no difference be ne wom so ne say bachwan so ne say first na sade no enyem ye na I say menama me free by for now no I say me ko bibi kurampo na bitirimo anchara entre me because me nim nia like ebesi had your baby be any ebesi kan akoma to ye mwate mbachomati na mitumi ade nyina ye eno ane se ye do ma apostle Joseph Opoku na wahwede hawo cause watimi asabodamfo yade amana ko nursing training awie dia ene wabetwa fufu amana tonkwam so oba yi nyina awurade prepare so oba be hia wo boafo ti bia be kama wate kan akoma to ye Panama be sentrase kan akoma to ye mwate bia be kama nyame otumi kase wate we ne Sompa Asem Mpe Nipa no ho beto why cause one kan hawa obi anim de hawo wakoma to ye to maame no papa nyina ate ase bachwan ka wakoma to ye mate bia be fine Panama be sentrase Dennis Anka ya na baba ku di ni birthday omono ba omono ba so dia yin na ba enje dele ne be wo so fi se we si aya aggressive a wo twen no onie aya aggressive kwa ku we na ne din de say we princess Asam no okay Okosko Crash Preparatory what TV no ho hwe what ho hwe nene wanya mfie nso yene ka mo ka be mo avanto so de kan timi kofie dabi afem de jada meto ho hwe friend no wa no akosomono no okay onam ne fa adwen okay princess Asamoah ya man happy birthday so de no an ye ya man happy birthday princess what dem ba fia so wani age o Okosko Crash Preparatory yes nyankopon enhira fama kodai na ne pa bia wode drum koda mo musua de be mi ni atwetwe wuru no kropo jande twadiampon enum ni bi na da chi ankwa ma bi no wo ye jeje nam nya asem about so me papa ma ye ni fi asem kokko kan ni nyankopon ma enyi nkire no meto ye omenyina to ye omenyini ade die bone kwa ye be ko adi we be ko adi omenyina to ye ano benya beto na se wo de okay de odun se si obuyi na se ono ba beto na me de mo beto be on na bi wode ya adwen foforo bi na ya bi unim gwagwa won se mo akeka che ma ansa ya ba yanko yanim we ban birthday no ya god ya na abranti ya sem ya na be fa so aka kakra nyame adom ya nya na gifo de ama no nse ubapa ya betena he atum se ensema wo ka no ano odine so obi be bodam na sebeta frache nyame be fa obi so amadam krakra teko mani madi fo do sa ho anga bodam fo so ate ntino we de be yeketu abi ama na gidi se ogutwa dari ko no ho hia Jericho be kasa ma so die aba onne ne ho so hwe no yes so ni dia so so ni dia so nti ono ni munu no nim ne wo fili ekoba ne se ya o kan ne ote abonten on te ase da ya te di ngone ye kan kire akora wasi so a ho fefefe otimi dress a wo ha obi anya me ha ne se bibi wo wi ase ntututu anamo no wa peyi a o se o kan kwasi ase because wonya prage ya bi twi eno abo keres nipa no bo ne keres ye papa panyi ebi ameka sakura wo ani se papa yo betena ha ye wo sabodamfo yade ba wotike mu aye kama se ya na otim nti wo kan to sa akura ndimi na wo gazeti ami ya o ya won nte ase unless wo go ja fasting goods na enso hwe ne ba wi ya na hu se se na asundua nkofo wo ka se hu hia no na ye didi agoro se sei na tie enti ye ka je nipa bia su kono ma bia wasi so se bibi wo wi ase na obi frame so be so ye mi interview di ngono obi sa se na me wo bibia mesuma na me se ai mo zuma ya mesum na afi ni yema hye no oto me se wi ase so oni honhom a enkase nti oni pa bi o honhom simple omo start no mo ye adwuma na nika ne dato omo nkomonko o start sisu no ohunu mpena twa ne nkomonko ukurafo ne bo odin che wo de no a ne nkomonko
free say we as nem say no an say was scamming ya when you scan no free say we as no an so e yom be wa fo bi prague a wo tua won nyam fa so mo chen adwuma wura nti em say wa bobra no wo kwa no no nti wo chen say abrabo na kwan mu no amana bi wo ho portos bi wo ho so won hwe na de ka to mu a wo tai be blast amana sama so to betim di wu abere wa wo so wo kan kwasi ase nti say onyan hia bi ba ya abrabo aye bo no yade enche o nkwa amanem ohia bi nchechire wa ho ye ka se bibi wo wi ase wontimi nyi ntum asetina mu da on ga wo mpa ebo 2x4 no be twitwa mpoa esusu se de obo mpa dem se bibi antimi o barade na etimi nipa pura nipa no bisi otimi ba na wo fasting wo be pura se de wo ho ode ne se de omi omunyuma no enye wo 2x4 Kristo sunwe ne de gina sangofo nanim na ya na ya adum bi eye agya bi a wo dan no eye babie bi a wo som eye bi abusuan a wo firi mu ene ni aginade bi a wo fie ene consider sa ne yamani nyina na ma wo ne namu enye wo bible na wo bo no wo de ne obi apam bi a wa bi odi ato wo ye wo na na bi wo ye wo fa bi ena ya ne ahwesa apam ne so na negimi a wujim na consider wo abrantie wo be kom no sebe tafra che na me amtie ma ye bone chen no ebi anu da boko nenso ba se be yire ne kwan mu na yire ne kwan mu edi abrabo no tutu anamu a no hwe wakwan ye no tutu na mo ye bi a ye kan so okotena airport ambazi wo hunu mpanimfo za no a onu ye titirifo ne dinza wozo za ogofoku obi o ube kom no akofoku obi o fa ne tra dipani abeduru ne niam bi ekura no afa ne tra eno so de atwen na abehu no ane abo no wo kwa adwuma bi ma na ye begura wa feri ye do be ye adwuma barantoa ye kan se ya ampa utwa picture na se niwo obi an yemu nyen yada na oyem yo ya na onwene wosi otim ka jo say eh ma me de enko a te se wako hospital na wo aka opa na wo te ya da joint wo no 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 a onwo da na oye nurse ni aba fresh no sister bo ho so ai de enko a na kani wi a na bo so na ntesa dabo na no se ne na anu ma me na tian no na odi na ntesa ya akura na be hye wa ya se nya asem ketoa endi ya oni ya sire ni panyi na aka chom ne se yamma ho brase esumra yemu kakra yensusu bibi wo wiase ebia wo nkwa asole ebia oni bosum bia asom onnam musa but susu se bibi wo wiase ne hunu kwa befa so ni nipa nyina di so hunu ne sa ampa betim kura tenama won sum ne mu bia ba benya som de ama okra atu anya de a ye ba benya wokum no on kai se ye kan ye no na ka kira ma ya no okay omna samuel yo yakwe de enche tifo ne ahwefo na mencha vera yene nwa ba vera do ye sheton sheto papa wa bura so na so mfa bi man kan beba da benta yaw me se me preko nam de di ne hyew o de bra me keto amu de na soso ndi nya bo che o ze me mpa makosa o di ka di bi oh me ni bi asanka ya me se vera wo fine o wa bura so na na to apete o ko supermarket babia ya tron vera sheto nti obebe mu bi ya na se wo sheto pepa me mpa de ya pi okay na hwe mu so na nsu no nti me nwa yenwa ba vera babia obia be mo sheto ni bi na ne kina ya na me ontome ya a friend say brand sem so ba be ye 3 days ni pa cho ba ye sha no ma ne bia ba so da wa tware from Island ufie mum na okay ya no de no nya sure se bia ntwanwe no bia akombi oni fia na yenhwe no ma bi kakra o so bia bawura no na meka se yenhwe won so bia na akombi oni fie pese fa na ompene na koma ne mpe because the bowura no nye so easy sa me kwa na mka se bia spiritual marriage ba no so bi basa se ofunsun bi no beda e ho sa pachopi me biso asemo sunsun bi no beda oda ada bi na experience na se sa no mani na anenamu because so busa na question bi se wa waro si de be won pena si de bi brante wadu sambi pa wat maye adwuma kakra wa mbazi besi ne na sebe bibia no na se wasia so makakra de sa no mani na kan nipa bra bohye na kwaku kan no nipa bi ti wiaso ni se wiaso nya na jinsi bi nya na pabo bi e design na bi a oni se wo wie ya ye pen so ye bre so nya de ye bre so nya do se wo wie mu atetefo no mo bre so wo de wo kwan bi so se tete no na ye de ya obi we se tete nde na bagimi da bi inimde nne ni wo no munyimi ye ne pen so ye se ni nyansa no ye si dan so ye nya kan akwa mfa ye kan kofi
obi asifi opaki car no abonten short ase eso ni fie fefefe but ni fie ne kwan obi a wako school e krache wako si dansi wo itie ne pension no ma ewo mu no a den hwe kwan ye fa so wu ene ye pension so na wo hwe mu a mani to fom a ye ne pension kura ye ne wo ma sign ni diwo no wo mu so ne ye muade hwe ne de abeta se wiase obi ase social media obi TikTok obi ko jan so a obeka nyansasem no odi atem because yes be the trend yesi an me trend kwaku asem mama kan asembe na bedin se mechanipa koro onya tumi kakra otumi di ni mama etamani so obeye no enne won ka ati asase so obeye no onya tumi obeye no di ni mama owo no obi kura tumi a wanyanti ni mama ho ye nahi obi tumi a wanyanti no ni nnuanum nyina because one e de kakra bekuta no e na o tumi ni nnuanum nyina ho ye omahi ito behwe obekọ fie bem na atem didie basa but obi kra ni nyankopon na obi nyina ho hwe yaw munam nipa ba 5 na ye wo mu nyina mu free yafu ba kum ne bai ba obi akra ekuta no obi ade different ebi de black ebi de white eti se wo fi se otumi bi a wanya ana wo ka bi a wodam enu nti wo mu nipa ebu nkura bata no ye sunsun nsam no eye bebre ye ntimi nkan ete se yade ena yade ba hwedin no won hwe ado beto ba de so we are na de woko because first sa no ma onye ni o ya was the first ni o mrebi wa kwa na friend nkankom okwa na sam obebe utu a unwe da China for spirit na say no sa ni nyina be sai short as ye ne first ye stroke ni ade na ye mpanimfo eya de ena kura enra obi koji okoji no ena okwo chese ho no ko hu no ma bi na obai na mbusa za ade na waye ba so se ade wa ko hu ni ji no akola oda ye fume ye wo nani ba ko abo yaw akola oda ye fumu kitikiti a ye wo no to nga no nani ba ko abo te se de panimu ye de ade awo nani so makosu na bo hwe de ko so wiase we de hu de na ne maame ye e de asem maame ko mbusa za ade o maame ko tewe ya na ye se obusa ya o maame nso on tewe ba bia yaw eno me koso wiase but still nipa jimia na ejimie nsu anyansa we na me ka se obi betwe yesi nanim wote na wo kanyansa se no obi tifie wo di watam abana se so ofam wonfa eti no ma beba ye so na ye bebre na obi won so na de bia ye ka no ya wo behwe no na ene nana no bi na de no mie bia betu fie wo kura na wunim hwe wonye obi abone nti na se bi wo sifia na ebusa di paso masi kaka otrim wonye obi abone ya wo betima kaka ya mpaso wonye obi abone so sa no ma na behwe wo ebi a wo nana bia wo so wa bi ana bia wo ma me nwia bi ada pa bi okotwa na obi enya boto na wadumi fie ho but munim untimi nkai obala no akai kwa kudo betimi akai se bia uja nan kakra sa ne bia tilapia bia ye no na sa amen obetimi akai on de enche ne sunsun masama yaw wo furu hye se bin predressa utiri hu tutu oh ya kwa na tilapia se ma de bae oh da bi untimi oh kwa untimi untire mi chiri oh e bia tilapia bia wawe amen ena eja wa yemtuo ene de se anumiri ne wawe ti ade chi an be kai se mo de wotie be fa different ase ye ne obi akuna wana kwa tilapia yi o de ko wa se nti yaw de be se kanya opani za hu za wosre sa na betima bonya hoto wate nti yaw de be se kama ni pada se ne bia wote ase se enye wo ka bia wo dem na ko bia da kam odu ba bi wa packet de se gunti adan ya na wote ka ni mu nya wo su because ne time aso enye ne fortune su because e fie su nko yie sanati o enu ti Ghana na eta na wiase na ete no won twi ne o mind the pa yaw sa sikaduro ne sa wo ba kwaje because wiase ma ye den enti wo behwe no ye na na bia o si suo no seven brothers anu man na kuma ntimi enti wodi ni tiri ko share baabi boade ese okotwa ne wan kotwa wono de wawuko ne sa nchiri man no man kitinkiti bi ofia edi munya enti wo be kofie bi mema ho fe so munya kunu jasante voyage aguna vo de ye mema de munya walepa ye ma de ye nya walepa bretuo de ye mema no kwa wade a ye hwe wo mu na ye de o he wo boa ye re okay ze bretuo na ya asrani ade a mu nana no ma mu besum saa ayi no o mu ye de enti akoba saa de na so mu de nyame tam mo na
eti ye hwe no ma bi ye wo wiase se won kasa na wiase a wo kasa ye wo baby a wo benante esa ho brase because edu me bi ya le bi betima bon sika o de koto adwa wo nya bi wo be wa ho brase nti akora ya se bi obi se nani se bi mpradwasa enye obi wo te ne baby Ibrahim mama me bo sa na efre no wonu kuma se ko how many times no ba e wo kwan bi so nenso sha enso e de oboy na wo kasa se bi akora bi tibro no bi so ni yemu ye ne ya waso ne yemu anwen ne se na bra ba wo boy ye kache ni bua dia wo mu nti obi yi nani so be kache nyame na tua wo ka ya man kan jo se ni pe bu owu wo bro no so a ne obi amanfo obosi akra mi nwa ba a odi machi baby na net store si abrante bi yusu moto saka ofo bi wo tata mi nwa isa na ofram no wo ka kire me wo tata nche se obi antimi nka na sem wo ya so mama metwa squad ama enen kwase ade wo kromu a akra bi din kwase wo fase bi din kwase ya so ya metwa squad ama ene te kromu a twa wo de twa squad no akra tata mi nwa isa na mza ma nyabotre nyabotre na kama echenche wa nafe woni ma de ato no wadi moto ko wi articulators ne nam nyina tete ai me say a life enya asem ka ho me say the water time nwia no ya wo fi so wonya kamafo ya bro no so o ya de obi antimi nkwani mu ti de ope na o ya ne bro no so ena me ka sa asem obi ati ase se bro no a wote so efi a wotimu wodwe ya wo se wo de o konka obi a patobo okay also to obo tikatachie kwa akoma to ye mu ate me wogidie se me wogidie kese pa se ho beto wate wogidie kese pa 0554931931 0554931931 0548931931 0548931931 hello Maju so eburu katachie I will take any of that like yeti o na bana o tu onu no nse wata musuoni nyame beta ni are mantini nenen na je na ke pa enyo me example te ko na tamota kidi ni ya je wa ko me kina wo kana eto Kenya ka tencho wo tu kwa ma ai ni ka da to ko Kenya so atene ni bi ni ya je be bo da no okay hello hello Majo so kadachie baby afrefre udi 0554931931 hello hello good evening Majo so pani yakoye ni mebre ni sua DNS hello me say dia am ka je mi nyanti je ne me pese me hu se anu ade no a mukana ahon sam so inde mentimi hello baby afrefre udi katachie kasa frefre pa yeti o hello evening Majo so yankoye nim ya frame mo eyes this kasa frame suta yeti o ya makan je ya pa de begi gnetie ya mrante ya ba ya no nti mo sama makan ya gonya mishramu no okay hello Oforisuo Aboagye ye Sompa Bida bedi da yankoye ni mebre ni swa we de danyam semi na obi an here la na oto na de nyam kwaso hu fi kwan aba nyam be fa mo so ahwe za me bia iboko ida wase no okay hello hello Panipa yenti o mebre ni swa pa mpakero benefo mama jure Majo so me frefi aka with the paso I want to play book you need the old school no okay abla na ye bono aso ba ko eku that is why ono ti wono kana se no a de no oye ya eye fuso ba na ono ba ka ba o ti nka ngola na ba na ya ncho mo fu na ko na ba na ya ncho mo fu nu pe ni hu a be yi weri no ono hu a o be fre na wa kasa wo nso nya ye bia so kama na te ama If you honor our system, honor so na bla boni yi. What
ti aboa ba wan kasa den na so ya aboa wo ablabo na wo bo no as within the old school. Okay. Hello. What about the good evening? Majo su eburu katachi yanko ni break. What about Abraham Jene Hall? Papa na obetan Apostle Francis Otokuro. Papa no ebetia ko si o Jericho wie ateko o Jericho wie ya kapete bi ni on detike dia free tawia o chia omo kamponya. Bye. No, okay. Eddie and remember Apostle Joseph Opoku Edeyanoa Century a wayen baako a said Danya Ibia. Come to your mate. Hello. Baby, I'm free udi. Penny Payento. Yo minya eneme man wa 90 omunya ko papa. We all kind of o shiri you catch papa bi. You are no team. I must show your mind. I don't know. Okay, so we try to go on better. I can't look at one to. Okay, and until you for friend no emphasis as here. Na madika aka cho se djuma ko bia da roma e na yetumi ekasa e wa fidie so na nsa wanten ka bi mu a Sida Worship Center yeso de pe ono e na eba yanko computer so dwedi emra sisi ofoso Aboagye na pamfo ya krameko long time nimse Ghana ha the oye sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant Kwame and his uncle are almost here. Wait a minute. This one too, your friend Kwame. Wait, Kwame. As in the same Kwame again? Yes, Mommy. I'm the second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay. Troll from Kaswa, dear. Why wouldn't he be late? Or be late, of course. Be the luckiest, go be from Georgia, be luckiest. From not the cause she be luckiest. Me and you go be luckiest. No matter why you're lucky, everybody go be that luckiest. That's Kwame! Senya, God, the apple boom. If you put it toy, so would the coming of the Son of Man be. Is that his car? Everywhere. Dial *712#. Choose your ticket. Enter your lucky number. Follow the prompts and let destiny handle the rest. This promotion is regulated by the NLA on the Caritas platform. Oh, Jose, and I made the SMS. Kanini pano na sana me so ya na wode me edre na ade me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no benefit me benefit why also ko to de abrewa this man abrante me chuve wonante kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules ne nya hode abre bia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asem bia anye ho edeben wo hu ama wani agise senior na me wife complain won personal Kingdom Ginseng Power Capsules nti se sia mpaso aye de Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abrebia oba bia o de pua hawo no edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye oba asima enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia Kingdom Herbal no challenger. Osei Yaw Oforisuo, na me se baby. I take a fall, baby. You trip me on the yard, you sour, baby. I want to Mama ya nubi na ya moko mo. Ini epe mema komo na abo. Na ye mi ede. Ahun ofe. Aha. Baba. Lawson Dire Bitters. Lawson Dire Bitters. Mema sana no.
Lost the baby test for her. Oh, she my no. Hey, lost in the Ray Beaters. Cheers to losing the Ray Beaters. Saying, why Numnyansem, one time many power winning feeling watch it, and says up in for no. FDA, Aji, Judy, Crafty. Ubenya, and you panic, Ubenya, some Ubenya, and you panic, Ubenya, you may move my yourself, Ubenya, or some party, Ubenya, Ubenya, Nina, Sompa TV, the band of Papini Suo, Sompa, dear, the market via Bosume Mpai Bo God of Possibility Prayer Festival no Bosume October day Edu Eyemenu Mpai Bo October Bosume de toso duonu nine ene da toso duonu num awurade nsenkyerene na wode be ye dwuma se awurade tumi be ye dwuma Mpai Bo kese a ekura ogye fa hudie kwa hosan ene nsenkyerene oni awurade mebompu ni mpu na awurade bejew asem tire da so ne se God of Miracle and Century Nyankopo from Tifo Bishop Abesaki Kwapon Sida so ayang wadene Century P October Empire Boyase for how no money would daddy no kwada na nyina bra na Century Nyankopo Bible kesi ye chirino ubiti ya dance beshia atumtufoe Jojo ahin Joshua Bano ene Sida atumtufoe nyina Onyankopo Tifo Osopopon Bishop Abesaki Kwapon awurade basa de na ye medwuma sadie ordina ye adwuma efri teteno beka ye ho ai ewo atuma kofobia Sida Worship Center Mansina Hospital Echirehwa God of Possibility Prayer Festival October the 8th and Century Beto December slow down what ye pie area anti and tune osuru besane awurade beye na wo adwuma beka ye ho Sida Worship Center. Praise God, praise God, praise God. Amen. Yamo bibia kwaba ediba sida awa jumati so. Ebremo de best na what wakuma ediwechi na yetu jumati no asha safara. Etuma fo ne yabani. So yada wasi senene so na ma akaboso. Woni yana tamfo anya adwuma. Aboyana maka se Asafora de Frawani said and Sunny to Betty. There are 2 family of Betty so much for Yan.
Lord. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Yada otumfo nyankopon ase bebre Minister Comfort Erade enhyira say ene anwumre wa ma ho kwan na Erade afa so ama osore ade kese e wodandua mu ene afiefie mu ene anwumre yense wo mre said John the Baptist e kan ye no wose media enya meme ne han no na media me bai se me ba be di han no ho adanse ye dia ye bai se ye no e ba be ye osore na ye wia de onyankopon e de ahintasam asoma no ya mane kwan de wono so nyame de ama no wache ama me no mienu ebi aso ye so enti yense mre ekoye papa enchen na de ene owo maye no ode ama me no mienu yem papa Bishop Albert Saki Kwapon Daddy ewo fie ha papa enidie mo yama akwaba ene anwumre yi enso asofo mejemoso ebro amen na sida our team ni nyina mo promote sen Erade adom ye ho eye pa hallelujah amen ye mo nim kra metimo se onyakopon eguso a o hira mo amen amen san so ana mehwan so a obibia o hweyen na otie yen e wo Sompa TV ne Sompa radio so nyakopo adom nti o so ho ye papa yes lord bisa nyeni penyina na anya ne sania wasi anya no yi se otime ko na otime ba ketrema da wabodwe mojare ju mu afro sania na ode anumonyam no ama okese no sabre dia ye sida hour e na wotie yen yes lord se nani da di kan ya wo hwe yen a ene day ye sida hour every sabre ko sise nonkron ebebo no one ye ebom na ko sise nondu ebebo no one ye emom na ye nwen amen madie no aye adwada nonkron ekosi nondu sa soso na toaso sa fi dwada ekosi fiada time no aye same time aye nonkron kosi nondu na obeye nhira na yeyi nano bi atoto ho a ye de nano bi soso de dwumadie na ma me fa sa akwanya so na me ko MCR na me na azuka bema ene na pamfo se omobo adwuma o MCR den enya asem ketua sa soso na systematic soso ene David Mo soso ebochi dom den ya me nshira mo nyina edin no be ya ata Kevin so ya ata ono so owachiro den amona omobo amadwuma de na kwaso yes lord na sabra ide me pasa wo be fro obi na obi so afro obi na ka kire ne se nyame somafo no nyame akwa na waka ne ho asama kire ne my god ono ne team no abedu enti onfa na fidie no ni TV no onfanto Sompa fidie kese no Sompa radio no onfanto ho ananse onko Facebook ho eye Sompa Facebook ho na onhwe live na obeye inshira amen na sabre die ebeko Facebook no so fi Facebook no so aye na ene mo amohwe ene ya dance da se na enyina nim se eda okuada ne fiada no ye bia homa no tum na omo nyankopon ye bibia ma won e wo sida awa dwumede ya monte ne ye dwumadie ne ye wo bra ye de bompaye ye bie tum se frɛ ne ye mompaye ye wo bra ye be ma okwan se de nyame ye ma obia ye ma okwan ma won so wodi adanse aba na sabre yi de ye bie to ho ma won a ye ba fidi kese so sida awa dwumadie no one ye bombo mpaye wo sida awa dwumadie no so na issue edisi TV so documents edisi so no ono so afolo amawanya dance say ye Ghana say ye Europe say ye America say ye hen and say ye mame baako send na dance from Europe by a voice note and ye bebo ama wetie enti ye sida awa adanse na ye die enti mon hye na so papa na enti memwai woda ye be yi ato se obi anyame ye bibia mani bia no ye be ma no kwan mo no so abeka na ne de e sida awa dance na ya ebi kwan se every say ye ba fidi kese so no de nyame afa sida awa so ayamam
was Sompa or Takesi. Hallelujah. Amen. Now, Sabre, the uncle Facebook, no say, why you and the uncle also for a set mensa. Papa, Yami Israel, and then you raise so. Your call Facebook no eswa Georgina Ayambili ewo eso Linda Owusu Mary Sam and I wo Efia Osa enso ewo so and Aisha Dauda ewo so Lydia Boatin enso ewo so a woni yesum Inshiraba enso ewo so Dina Fojo enso ewo so Asumani Root enso ewo so ebi and your Prince Entry enso ewo so Frisia Entrywa enso ewo so Yakoso eti every also for Philip so. Yeah, we have Facebook na so Matilda Ajamai so Stella Ajekum so Dorothy Ej so Dinah Fojo so Opon so Fuku Stephen so Boache Constance in Shrabanso so the Brady brother Tony ebeto so amaye. Baba medru YouTube no so aye she papa nipa ni gina so Opoku Amani ejina so Dari Isaac ejina so Nana Akosuya Jamina Ejinaso, Josephine Ofer Ejinaso, Inshuraba, Zinabu Amadu, Evans Ayaba, Kokudia, Anthony Opoku, Bright Amwa, Pepra TV, Ophelia Flimpom, Abena Edj, Omunyina o YouTuber, Oniye Som ene enumere Bishop. Bishop. Amen. Sabre the obefa of phone. Now I like your page, Now wa share link no ene me pese wo share ma ofofro nsoso enya dwumadi no mfaso na fa ade e fe ne se o commerce so emra na medical kan kire wo se o kan Daniel chapter 12 na verse 3 na o se ba dwomba no ebehyen yes na the ultimate Daniel okraba akode kwawrade nchen no obehyen so osoro ensoroma yes Lord na the ultimate ni papi of course right hinye no no dia obehyen se da pem ensoroma hallelujah amen o share link no na nam dwumadie so na okraba akosachira bible so osoro abofo pem no mudi dia ben ebusie enti sanso so na won so obeye den obehre sanso so na Matthew chapter 28 so Jesus say yenkwa fa na nyina ko cancer papa enti wo so bere wo so be cancer papa na ni so group bia wo so wo da so ewo eye o page na so no WhatsApp group bia fa link no tum na nyankopon man so no enye hallelujah amen na sabre di esene onim na sida wo bu ana ne dadi kan a otie yen yes na sida awa ye badwumadie ma asama ye de bra nyame ma ahwefo na tiefo ne se ehefa na ye gya no mo nyankopon no wo where is the God of our fathers Abraham munyankopon Isaac munyankopon Jacob munyankopon David munyankopon sanyankopon Jafta munyankopon owohefa nyame o pipe kokom no owohefa eno hawo ne amane edoso petuwo edoso yare no doso nipa ntimi ni won breso aba ye brezio kwasem adentia eno na ye ba ye de ahinta sema nyame asoma me se memfa mra hwefo ne etiefo ne se tete atempon baby okwan papa no dan baby a ye gya no fa ya onya home e de ma wo kra no yeso so ye momodi ankofa enti o se nyame asem na wapoi na onipa ba onkwa hallelujah amen na ma won sida wa tim na ma ba ne ve hallelujah ma ba na ma won sa wa soro papa hallelujah amen enti dia me pase o hwan na o hwan nso pa ne se tetefo no nyame gye won fro wo haw no wa mammi mu yes ubu wa nyame yi ni fro jatumi na denti ne ye breso nyame ntimi nye ye bio ne nyina ne se generation ye mfa nyame asem nya adwuma nya generation ye de ya ankasa ye pe enti boso me bia sida awa ye yinsemfu abaako ne ni ahwefo aka ho asem na boso me ansem a ye dru so eye accountability in leadership yes ye shall say you count for all
na kyerɛ sɛ obebu ni nyina ho amonta ni ade bi a wo ya na asase so kasa bi a wo ka yo bi a wo ye konkonsa bi a wo die nipa bi a wo twetwa wo nanti ye wo kɔ hye sumu kan ye ye wo kɔ fa afon e kɔ hye adwaye we de kɔma warefo no mo kan sika wo dan mu nyina kan sika wo adwaye nyina wo sɛ ni kuro ba bia na osofo ne bank note no de si o pese ni nyina obebu ho akonta ye me so say amen na bebe bia ye duru ye wona nyankopon adidibie bi ahye wonsa ene wona onipa so de dibie bi ahye wonsa ye wo dibie bi onyankopon na de ahye wonsa enti osofo bi o wo hwe me enti na e ka ne say eyo osoro frɛ o se wa mfrɛ obi a obi ntimi mane enti nyame afrɛ na ɔde n'adwuma ahyɛ wo nsa enti nyame hwɛ sɛ adwuma na ɔde ahyɛ wo nsa no obɛyɛ ne pɛpɛpɛpɛ sɛ ne ho hyehyɛ yɛ sɛtie enti every pastor is set apart. That's right. Every pastor, you are spiritual signpost and nipa nyina hwɛ wo. Hallelujah. Amen. Enti no nyame hwehwɛ nneɛma bebree wɔ wo nkyɛn na ne ehu ne sɛ ɛnɛ asɔfo bebree asɔfo no mu binum asɛ adwuma na ɔyɛ ne sɛ yɛ ɔno ane dea ɔyɛ ne sɛ sika nti agyapadeɛ nti ɛna ɔbaa mu. Hallelujah. Amen. ɛno ɛna yakɔ asɔfo afa ewie yakɔ ahemfo onyankopɔn nam ne dɔm so ɛna ɔde kuro mu a ahyɛ wo nsa bɛbi bia ɛna na ɔsɛ tutu otoso mmienu meka opem so asante mawura ena yebo ye mu asekia o ma wajo na na chechire kumase na ohwe se bibibi abekọ so to saa na ehemfo bia nyankopon de nkura hodo ahye mo nsa se mo bebo kuro no ho ban na mo behwe se nuama papa ne asundwe bebem eno ne yebisa se so wona ye de saa dwumedie na ahye won nsa no o ya na semsebe ya toaso abedru judges efinura ena ye share judges atimuafo ena nipa bi si apenie nipa bi sun nipa bi twa adwo mobro wabi obakunani bi ajanka bi ana japade nipa bi ye den bomode chimnensa egie na asema bepue eye atibuafo no anim enti no kora ye adwuma atentene ne ye adwuma asem no demudie bi abam ye de docket na akosha ase asem no de bia ye tu sheda eno ne ye bisa se eno soso nyankopon se so anye ne yia ohaw ne amane ebeba no software kamia se nipa bebre fi se nyame tumi no asa efiri ho enti sida wa ye de baaye ya my dinsio see television so o document they say adanse yare etuo kwa ye bi adwuma sem sika sem adanse ni yepi enti eda fiada ye di adanse o sida wa so eda okuada ye di adanse na ye chance from mo aye omo send omo voice note obu wo so ofre person o di adanse wo ntimi ye say numbers ne me ensa nyina ye sida hour ye numbers ne nyina o send wa dance ne voice note ba ye bebo ama na no ye tai bo no okuada ye bo wie pere ya san be line na atu sabre de meko osofo Emmanuel J ho na one azuka bemba omo ma ya bo awure mu na ya hye adanse na o kan eye Luke chapter 17 from verse 11 to 19 Jesus sa kwatafo mako du yade na Bible say emu baako pe ene de adanse ne bae ena Yesu bisa say na nkono no ewo himfa na chese nyame hia me no mienu adanse se nya urade na aya eye hwan onyankopon so se otumi adi nyina ye na de ontimi nyankwa se obeyi no hwan eti o se na yeyie ewo ye anum enti ene enche mema ho so do wadanse aye den na danse ne ye sida awa adanse mesre so said ye wie a me de donhwere baako na to obom paye ema etoda kra bro donhwe baako yetimi frɛ ekoto afunya na amafo frɛ na ye bompa enti sabre idie enye bra ye frɛ wo ha ye bra obɛfrɛ e adanse enti enche ye de eye studio lines no beto screen anim na ya san abobo
na also the dance here. But na sabre de yɛnkɔ azuka bɛma no sɔfo Emmanuel Agye ɛhɔ na yɛmfa adanseɛ no mmara. Na ochimienu mu eko na ochimies na nyame ayadia abo madwene ne ntiasie so mani achi ene 3 days na mede tu wani se menua wo Belgium na nkratasem ti mede ne picture sende o na de bia nso ye bompa ya na mede one na yere picture abeto TV ne so ono ne nkratasem na na yere no so be 3 years omwale ya wo mai na de tu wanim na yire ne de nimpo de manka na menua na nkratasem no na mekai enne mehunye na menua na frɛ me na ye miss call na me se me frɛ no me frɛ ya frɛ menua no se ne bibi ode ba ye bia ban na gia tum a che se menua ne dinkunim eye nansa ne na me frɛ wo no a me ka kyerɛ wo no me de ne picture ne send o de bia na me de pictures ne gu TV ne so e wo gidie kwan so na me se me tia dance yankofo di na se me follow a menua no so ebenya ne nkrata se si aban no lawyer ne dia ma no e ma ban na dia tum one maame no aware as I say ne bibia yeye enti me ka we ehye nyame ni munyam se sidam paibo na me ba so no na me ntumi na be 5 months me na da me din si ohuru manim enne me da eda awie nyina me di me nua Asem betum ni ginampo nyame apagya nansa ti me da nyame se asede biem so nkomma se wunni me hwamo se me di tumu na wayi me ano nhran kaudi na me nim yie so se na yire ne de no obenyin sen awo afa no ho afa ne ba madansi die no me da se Sofo we die tido me da tido nyakopo ase sofo tido na yeye enka wudi sofo me da wase elders no bia me do bia ase sida Solomon na me do bia ase na me ye obia kuma so ade ma no sofo ese January mu ho na makuma me ni si chimme enu si chine de bia me ni si chimme me cause with la musi me ni moja me kwa clinical mo si ma short moja tomato moja dra ebe si October tomojedra afedia edru baby na me say mojedra na me ntobie na me ne mo start ya sorry so me mienu nie na me say me nim say sida nyangopo ho me moja na a short wo me mu no so bi nso na wo me mu a wo twi moja na me nim say sida nyangopo no obaji me moja na si ho ama me obaham moja ne mu kina ama me so na edi TV so no ma no ma to aso be say 1 week e ko 2 weeks me wo ho a me nante me nso chime me to me hu say me nso chime me ye bibia me say we dey mentiasie na me nko hospital na me nko check we call ya nurse ni say na si edro be na okodno mu ya na say eduani be na okodi ya wonye moja say am say si de moja na ba si de nyame na me si sofu bia manya na wo TV so si de nyame na obo mpaye agunsuo so na mnum ye amoja be manya moja si sofu me ka share de mo nyam say obi pia wa ha pia on fa ni TV station nto Sompa frechua de kwasi fiada 9 o'clock na die sofu be ka se wo ye bia wonye how be de ni bia no won jindi say ebe ye adwuma nso ni de mi wachi de won hie ni mu pa ye adwuma so na ye adwuma ye nsenkyere ni adwuma o se me gina hwe me gu nante ko ba bia ba eni so nkyiri mi hwe nyame afo de obi bia se na me hye papa. Bishop, praise the Lord. Me pacho, me kasa free nkoko, me dinde Lizzie. Na Bishop, no kwasa me say, onyankopon de wo ye anwodwuma e wo ne mam abrabo. Na me sha se me hwesi dawa. Be 6 weeks muni. No kwaro ne say, da edikan a me kopie so no. Na me tintin hwehwe movie e na me be pie wo so. Me nyi obi a me hwe asofo o TV so ba edru sa channel ho na wo ho bibi ye se me ntwen kakra timiti wonu mu nsam no kware me nyagidi e wo mu sampa ewade na asoma timi follow ade chin me san ye sahara nsu edisi
TV si me di bisi so na maso ase abo bi shem ase bibi na eya na etwe fa me nti me kon nyina nti second day no me di edi nsuo no e bompa no wie no me di nsuo no bi gu maso ni na me da ho no na afi ase me nsuo chi me na da ni nyina chi me se me metwa me ho a gina no me da e me fa mu da ya ade chi no me sinne maso no ma ntse me nka bio na wade kura chese aye awon my brother me say menum December 2 years menum sha se ahihye sa da kokra ni ho a meka se ne die menum ejai ase ne di ja atu menum anase madi makwa ehye anopa ewie no bia just ma foma da na mente na me sha se nso se anadu bia ye bompa ni wi amedin so ni bi ba wo hu menum na manum bi na papa be 1 month ni menti menumu ehihye no biom se etu afa hi enokare tesame aka se no wa nse ampa erade de yi juma erade de yi ansancheni na ya resanso de se adanse de me bebre ni ayama me ne ma nso a de si television so si da wa bremu no erade ayeye tese wa yensancheni ewo ya brabo mu na mo so papa me de me ka se yakopon hira me de nka me yichi jifu pa me de chini ewo TV ya sofo a eba TV so na so di me hu se no kware na me ameni erade eyo na me ampa esan se me nye ya eye se me ngina ho bra me kopie sompa no na me nko sa channel ho kra me fa me TV nso ho da na me nim ye ka me a ekoto ho a me hu wa eye se me ntwe na kware erade na mo so agime na wagime ne me mans papa ka se Onyankopon onhiro Bishop erade ma wa hondin ada betimi di aba beji erade ma efra ho hehia mu amen. Praise the Lord, Biom. Master Biom, Lizzie, and the cancer free in Coco. Papa, and one diva queen is going to me cash. I read a young man and also, and say, now what you did can a show. No, back at one, shabby. Now, I'm the funny of a free a fibra and a woman. Or fish, and be a book on be a fit. Now, and so grand of Benma do a fit. That first week, you know, now she met you only a program we see down is empty. And I'm a frail no material say me back it wa fear no free bibia no free na wo bom pai ema abofra no e na ka say nsu so ya me na bi no kware anaduna me ma me bi no me na me ma okondai papa me see me e fear from me fear me back me fear bi kasi ya de sha so di say papa me say me kan mpo Nyankopon wayibia mame akasa wayibia mame pa onamo so ayibia mame Nyankopon onhire no ti ni na mo ahonten ada mo beba na mo aba abeji rade ma efri ahohihia mu amen. Praise God, Papa. I'm here some Jane Camo. It's my dance again. You, the Pobama, my son's sweating. A free sename car, a buy a chain on your madam, came from South Tocafo, and the Amam by boy you. Now, first, the year Juma Bia is every week piano Canadian say. Say, in fact, 1 month in year. When your mail tom, the call Juma, and show me be a petty a free on the 6th of September. Up to this day, can say that the beer may cover as we me carry so a share already in the was any upon phone in a empire day in a boss of the kind. It is you, Yami on your case, when she say, Papa, what is empire boss say, a diama, Yasmina. Yamun show, not on your case, a day in them. Papa, Pacho, Grassas being Antoine, make us say you are cry. Papa, and Sweeney will sue you, Mama, my brabum. Sanam Gassam Sugar, and there was Ronam 27. Papa Gusso Titia, by insurance men, or you're not nanny a year, quanche, me be, and then chin, could you name the chin no goon soon, Namidiam Colani, Papa, Namen so the now I remember the Astra Slaying now, no so up, I miss me catching a coupon, some media in this and Salam Panam.
pass on wafra papa na odi ni ye adwuma pacho media kwansire no ye me ho a bia hohoro firi me mojo yale bia mojo bia hohoro emenya hoden papa me de enene menya 10.3 timsenya me wo hye ne ho no bia me nam 20 best 27 papa me guso etete ban so no so me guso mennom me guso a doctor no de omo pe best 8 and 6 or 7 to 8 no mope said ya miguso am woten de miguso ameko amedru papa e ba no so na baba mo na wi school omo wi scan school ye waka ho papa wo so ko pedwuma ye ba mu a me so antena so se chinchan chobeko papa me mana kwanche bi ma wo ye bi ma ne sra bi ma ne numusu ni bi se wo ko nya me favor no nto no so ampena wo ko ye no mo ka je so won ko na de chia on ba frɛ di 3 days na papa mo frɛ no a me adom wa start adwuma a oko ti so ni die papa ya wo adwuma msenya mentimi mse bibia be kama ewo Yesu dim tin amen. Praise the Lord. So for me pacho ya frame abrefi me kase free aprade. Edana me pa jale emlebi na me frau o bompa ye mame. Ana we say me so me de insu water si ho a o bompa ye bia we shira so na ase me mani binom ye na bompa ye go so. Me inshira kanya me bana ho aton ti me kamwe ya hye meeting animonyam. Amen. Pacho, good evening. Pacho, and some adansi, Nancy, na me home family, Nedra, me why she na makumanda mitsi, Pacho, na a dray via mentishi, or me honam be drana drew me ready my mentiminda, makuma, Benamia drum, me start ya me shesi dawa, I may start ya me din so city, any mamma number said in Uncle Pona, Wadum, so I may say them a what to me say them a tea baby anka, upon that say, Yamisha, and I knew quadrum, that's it. Today, okay, I'm a dancing. I'm out of phones for the past 3 months. Me broke 3 months. But I'm lose hope. But for the past, if I say 3 weeks, me who say more some pan and minimum bumping a cracker. So now I can remember bumping as in for documents into TV name. And I pay ya. I'm sorry, me admission letter. Me dear dance me there there sepa and also me that was it. I mean show until I was him. That was sepa. I mean show. Hallelujah. Amen. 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 Upon me, dear, that's we a shit. Yanko Pondian, me bagana, Tamana, we program is on the 19th. No, I'm a baby. No, it me bahono, and Ushaman come say, over 4% or you free plane, no, mammy full plane bill. Meso so play more than me dear Aquaniaba, Mr. Holland, pay your business, and take a semi diaconia, me to play more Eddie Aquaniaba. And now, oh, my about when our mammy acquainted say, Minye, na papa me kasha Yankopon, Eddie Animonium say, me yak acquainted, even a dano cry me bar honor, and then that very day me bar honor, and now Hobia me die, and me catch sister say, over some years ago, because I mean, now, say, and then be, I feel so papa me kasha Yaminonium say. That you're so born meaning in our Kaisa, so Diana me so soon. Just say, oh, more wood, I pass papa in our casement was so sad dying. Me cash or slow in any one say, sad dying in our ex white shop, we use with dinner. As the teacher say, but then I may say, see the Yankopon white shimmy, a rade papa white shimmy, sad dying in our white shop. Because we, as a young man, say, the radio woman mobo I am at them. I mean, so me bas sit that the radio I am mammy. Hallelujah. Amen. Yada otumfo Nyankopon ase. Amen. Say me catch on say fra wabusuani. Yes. Fra unua bi. Na catch say on follow see that hour no bi. Yes, Lord. Na nya asore asemo. Dabi. Eye osoro nkwaje asem. Yes. Ene oje ensem. Oje ensem. Botanti a Yesu ba ye no. Yesu ba ye no Obama nipa nyina. Yes, Lord. Na Awurade asoma me ne me team. Say baby bi obi bi ahwe ye free biara. One yen tie nyame asem na ye mompaye na won so obedi adanse sam radio ma me mie line nsan tum 5 minutes oba eyesida wa adanse na yedie oba de esida awa ya ma tietia mesra so ofra mentie ho bo modianse o TV no lower eye o volume no ansa na wakasa na etimi aboa ama ahwefo na etiefo nso so etimi atie bi
Sabre Osha TV Nenima studio lines no Edaho Ayamino. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931. Also beti ma boy room na the sida our dance ya ba sabre de nyabra de bompa obi ti dance say ni gidie na ba se tachi madwa no besra adwobre o memo bed on hwe ba ko ama odi na sabre de ya dance ya bre nyankopon hira also beti me afre na me bon kai say nyame gusu a oye adwuma. Praise God. Praise God. For Christ, Obama on Neso Kakana, your phone at you for tea. Dear Radio, Yamia, you be a mommy, papa. Who didn't baby or Casafro? I was shot. But your me, bra, now on Siapo. I'm the two when you. I mean, I'm so. None of me go a cry, papa. Only much not getting, baby. Say to me, quite much. Hallelujah. Amen. May the honor brand on your bush and those who call Yesu Mojam. Amen. Praise God. Oh, well, free so where they can from San Brebium na mapekyo. San Brebium, why didn't so watch it? Praise God. Praise God. Hallelujah. O deni baby o ka san free ma me na de na Awurade ayo. Papa na ka free. A check room, dear Awurade. Dear Awurade ayo. No, all you know is so. I will TV so no. TV so me ba. Sunday or bowas or down or bowa. And this all you do so now we share so now the man and I'm 3 times. And one of that thing so 2 years and me. 2 years. Hallelujah. 2 years. Yeah, they were there first. They were showing up for me now. They were not much more. Amen. Amen. May the honor of man not those who call Yesu Mojam. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o ka se fro papa na dia na Awurade aye. So for me ka se fi yeah. Mere awo ho and I say the program na but low TV set na my feedback wa ha. I found that for some and I feel yourself next one the be intimate o TV no my back wa ha and why praise God. Hallelujah. Odini baby o ka se fro na dia na Awurade ayo. I'm part of your family, Mary, because I think Papa made the Radia Mammy. Papa, and the Edikai, me mentions in my STV there 3 months. It's no shot, yes, and no one, and so the money didn't. The Tossunas and I said the idea bus, now to me and so. And also a chair, Muno. After so the Baba could not young from no Yahweh, Papa and Suno. I'll bump your goosono, and I'm a mano. And no, I dear cheer. Decided the man is also or to me control more than our chilling in our by Papa near Sato to view. Maybe a rather if you want me, Papa, or not. So you don't want to play a mammy. Kitwa back no so ne yam o two and one and trainer we start to then we do on papa me come out in the DB 22nd of this 1000 papa or tattoo we are crazy more too my way now from me pia kwala ni wi papa na nya sam kitwa akwala crazy more no cosole papa o ko ya say there me go out papa me ready. Amen. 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 Praise God. Hello. Hi. Hello. Hello. Odini baby o ka se fro ma me na dia na Awurade ayo.
Your friend, I see, and the class non papa. I have found it here for you. Nyamia, amen. Nyamia, no, me do. He seems you know. Hey, papa, and it's the corner of the picture in your mansion, the corner of vampire. Me me the milk me in your mansion. Hey, offer to Johnny, so you that's right. Dawa, medicine that people from 50 dawa now coupon. Hallelujah. Hallelujah. Mama mentioned and one of the person in your man show. I'm at the person. Almost a show the window measure the money. That's right. When young coupon, you know, a Tom and your money. Hallelujah. Medical culture said, the open beer for you, Sonny, and obey a dance here. Your boss umpire, the open beer fire, a video dance here. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free o ma me. Sompa FM. Eba so e fanya cruise ne kadesa asasina. Je na rade ayo. Akopan ye bia ma me. Eba boy no da no dun so. He say iti e wa me bi so ne bi say so am dem ma no di ne fitan so to animu. Ti even animu. Onyo so bi nti. Wedding fi oba no wedding fi say. Eba so yes too. Ede wenyini po. Erade agye no. Me de oba no dosu ko wo Yesu moje. Amen. Biom. Amen. Jesus too. Amen. Oh, erade agye. Erade ye adwuma wo sida awa. So praise God. Hallelujah. Even odin baby okasa free o na de na erade aye. Say me because free is here for. Bar Cadian or Radia. In soon I be 50 in summer. A year beyond the return. Man, not be miscarriage. Miscarriage. They, okay, will be a bomb play now, cafe will be our friends so sick. And I'm being so sick. It's me better no, and I'm actually very hard. May you feel me won't be. Today, I'm going to die. They soon die. They soon die. Nothing. No, not me. How many men? If you need to know, I'm going to obey Accra, Abremi. And I'm saying, now my dinner Abremi. I'm away. They will be, Papa. Then family being infinity many day then you may GB. It is a serious demand. It is a Diana, I say a rather to be a tomorrow. Hallelujah. There's a one for some say. Wo yeso demo me de wo ye fresh shara densa amen we dey miscourage ne mabium amen wo be wafa ho afa oba amen yeso demo amen amen ye bra no aso praise God. The last dance in heaven mesra say mon fire numbers no to screen anim na monya mo voice note mon find dance nya voice note na menya adagya boma. Praise God. Praise God. Praise God. We dear yento nka ofia we dear mente memfo bibia biom yemra na aso aka 5 minutes. Ye no mes no mako tremo fan cheme mo amofra mu gina obi agina so ache mo fan cheme. No mes tre ne nyina ye WhatsApp. Ye wa dance no voice note fabra. Nyame ya doma ye bebo no fefe ama. Na sabre die se wankasa wote adanse na ekoso no eye sida awawo de ose ne mre no nkronkos no ndu 9 to 10 one ye che nyame asema ye bompai sabre wo so fa wonsuo se wo TV no so wo documents bia photo bia fato so wo passport wade obi hwe obi tie watobone mu opese wo gyae ontime nyae niema bi hye wo so sabre ye be bompai yamre na ayebe enti ye bom pa se rade so ma ya dance sani amafo si di dance rade ma ya dance
Kasa urade Yesu. Ena nwumre. Mate adanse a. Urade wo yama amanfo. Adru me so. Meso makoma so ade ni. Media ne ye yade. Media ne ye awo. Media ne ye adwumasem. Media ne ye sikasem. Akwantusem. Enkratasem. Toboni bi mu. Urade jeme. Me baby. Bronsama sonumo. Urade jene mame. Say ya. So bie wano se urade mame adanse no bi. Bie wano pompa ye urade ma wa danse no bi. O Yesu demo. Pompa ye. Mesre obi bi a o hwe ya o tie ya. Urade ma wa danse no bi. Sida awa sulie. Obi bi a o hwe ya o tie. Mesre adanse ma. Mutieme enkrani ni pote mu nyina efra danse mamo esi wete enko goprofobia ebe ni pote mu nyina efra danse mamo kimanso ni pote mu nyina efra danse mamo waso rege sewi ni pote mu nyina efra danse mamo papa tapra ni pote mu nyina sha danse efra danse mamo o Yesu pemo sunyame bono na hafu ni pote mu nyina bro rege afo rege ni pote mu nyina fra adanse mamo fra adanse mamo 5 modern rege fra adanse mamo 18 rege fra adanse mamo ebi amo shame amuteme Europe Asia America Australia Africa country bi o shame amuteme fra adanse mamo o Jesus Christ. Can amen prince 3 times. Amen. Adanse bi a upe bi a medran fidikesie she. Adanse se emra wo dwumam ho. Amen. Emra wo fie ho. Amen. Adanse bi a wo hwe bi awrade fa domo. Amen. Amen. So me catch us akwaso na follow see that hour. Yes. Numbers 3 ni nyina enche free fidie so from 9:10 to 11 1 hour. Also betimi afre. Na me no wa bompa ya dance bi a wo pe bia. Na se na wanya ne ntie dada no. Eya bosom ya meka fie da ebe na wotwe. Ene ne memre na 24th na 25th. Won say ya mama ba ko di dance so ba program no bi. Na oyobi okokwan so ewa amono na the first year oba era hon kroko lokete no se omo hwehwe se omo de emubue wase bibi pain sharp pain bi won nan samra otie wo Europe sabre ya na se sa de na meka na dai also so wase sa pepepepe ya bom paye man no kire ne de onye wase na wafrefe Europe wase ne voice no se problem na solve no also betima ba program no bi God of Possibility Prayer Festival. Empire Bo Afashe. 2 days be no pana sharp. Ufre chreche ne benche ya. Obenya baby ada. Obenya nsu adware. Ya bra na so nti no. Ye nkomu bebere. Nti na mesena egusu nyina opese obabi afre. Se me pese me baby me free ha na eba. Me free ha na eba na obeye nhira. Obi bi obeba bia me kire na de onye. Na also obedi adanse. Sabre de me bo nsuo no o documents no empire. In so be a wapeja wo fie ho odam ho me hyanyame tumi se monwura me dane nsuo Yesu moja ensenkyerene nsuo ayare sensuo de odi nsuo beye biara enya adwuma documents bi ekuta wo de gu TV nanim o radio nanim bia me frɛ adanse egu so wo Yesu demo amen samre de dia me bobo no ma no mo amo hwɛ yen enche na me besane out
mo amo tie ya wo radio so no mani e 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 no meto so mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 no metwa to ye 0553 0553 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 89 na me nshira opisa wo sai wo mre ne wadaje ni tie sida hour erade ma wonye nshira o kire same time yesu ama ye besen hia na mo hwe tv ne de na manini and a good screen and me free hand 1 hour at 10 to 11 of Friday be also pardon safe be a how be that was so Friday and over bompire. Men you TV no radio no free Sompa. Ye free as so for the chia almost over. T1 no be in shira. Bye bye.